Akoma ejo, Akoma ejo, never never. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Why Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Echo baby cosy. Oh, how baby cosy. I account baby cosy. Oh, how baby cosy. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Come on, Kobe and Kosivi. Come on, Kobe and Kosivi. Asante and Kosivi. And you breathe and Kosivi. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a temple. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alphono, the soft ladies, mean follow so the gentlemen. The pepe sia now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mother sound zero. Your baby, you saw on page my head. I call can now, I don't know. The man worrying rubbers and worry. And I mean, say now, Mehu. Yo, almost the same canina, Emma, Mitriama, and to Apolano, and to me per se, Apolano on Piemra. Name check, say I am a bar, Namin Yeno. Not near SSA, Mayanon, Namayan, Nantusa, not the be almost say Apolano, Memayan say, Memayan say, me fast kind maneno. Say Apolano and Yameba, and Apolano's Kurampo. So Okasa Mamuji Puma and Yana Pre. Say, what would ye a Mumma Palanambra out? May you na almost share your Mojano, say Apolano Yameba of a Quimbia Swa, Mesha Apolano Meshe. Na pass a mube hinta, no moon, no creepy face, Apolano Yameba dear. Na more dear Shaminidia, on the mean Jim.
Any that's no nyansayo. Say what you see dear. Any that's no nyansayo. Any that's no nyansayo. Any that's no nyansayo. Say what you see dear. Any that's no nyansayo. Eyamure. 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 No dear, no dear. I send the other to the piano. Minye to Brazil. Yes, I am no dear. If the other says you, she. One for Jamua, who to me, Pierre, my man saying, and so shall me family, Nano. When I'm here, man, see me. My wife, and some baby and the four kind. May call me, babe. Obisi one who say what you want so. Ah, no, mamma, no, my ben. And I dance a piano, ha. I am no dear, not dear. Oh, baby, no, need day to school time, and almost some FT, and I say almost had the cabo. Old firewood, simple lighting, old firewood, simple lighting, and it's a couple. And Oban sign for Swedru. She will free Swedru and Battle and Franklin of Castle said, yes, and then call me Mekunda warm. The Ayas and walk on Mission Manua, one bedi woman, a young it's your branch, the person only Nsem, number and son, my papa, she and I branch to me and the Yaman. Baby, won't be what the near was the person saying, the condo, a young what's it that? And then I near the 40, and the other the freezer, why did it be there? I'm just saying, who had the food that? Some of the 4 day. I'm praying. For father, the 4 day nothing, see, and will be bad, will be bad. And away yet you want and come with you because and my branch young in a bayan and say why you Bema or see what time is Bema subject for such a yard. What when so much will be a word you send by your car or you're watching. And so I want to be a crazy young branch in Pomodium. The person Saturday, the Abesham, and all the buy. Your friend or my memory, and one end and therefore, and Mutia, your friend, now, Pomodium, of course, who are hanging out there, let's just say, a baby, would he be, and no dear, a cap, and let's say, and I can't come. You're in the mouth, and I'm out in the book. What I know, so I never go. It's everyone puts here yet, therefore. Now, somewhere a course. Now, everyone around. And I apologize for the rest. Say, if we are some man, I'm right. What did you say? What would you Laura say? Yes, yeah, the banana into my make and you have some duty and a program we will. Your pals will go with fear, internet, weighing yet high, and yes, will be any was yet. There be as from the internet yet. It's my milk, I said, Laura Fairly Honor, and a mark was it. Now, but I don't want dear. The point, Mamma, now we are ready. I'm with your Fakaya, they are back. Then our car that it's here for. No, what that die. That drain was a Mudia later from water. No matter can be a social woman, I mean, the two year one of those say yes. So, one him
Woni and a banner aye. It's yen no your koya your friend Anna or Mia see a friend banning money is one woman is watching. Mia. Salame to Muhammad. Okay, salam to free him back. Wow, that's it. When you mark Joe didn't mark one eye and clap and all the facts. This are from I don't see the man within a buyer. Okay, but that's not solo moon away. As I might. Okay, well, the track here, and I know Sabrina, okay, Sabrina, 20 years. Say what was saying. I was 26. And Akrano was saying. 9 years. 9 years. Okay. And see, yeah, bra. Also, one in the one in the China, they say, Mom, Pacha, may say, I don't know Abosumen 9. Abosumen 9. I was feeling now because I was feeling him. That's on another. We can tell on the I was so shiny, boss of a man 1,500 more day. Actually, by rent. I said, if we get home over my car, no, I'm I didn't know person can be a senior man or not the animal. No person that's no some. We can get the other man saying, was it 3 weeks? About 3 weeks, to be man 200 students. 3 weeks, to be man 200. Okay, what's it? What the time was swimming is Cassan? What you feel? No, it's come out there feeling. I'm not going to 1,005. He said, and yet, what you know, what the game was, I called them. I'm not saying that I'm going to have a declaration. I think 2,000 would be a proper man and the Macam 2,000. That's what you say, I promise you. What do you got? I don't know. What's a woman 2,000 a bomb back on? 1 money 2,000 one fine Juma. Okay, 2,000 like Sikabot. Mom, Pacha, Mammy 2,000. The mammy say, or the mammy selling 200. I got 200 and they say 6 million. And I bring a blend of friend I'm about to say. Maybe 4 million if I could do Brunya. Now, 6 million if I come sister, no papa. And now some I want to make our airport on about it. It's my secret. And I'm not just the animal. I'm not 15 to okay, just be no the man who did the waka. I know you look at the beginning line. I'm not 35 minutes. What is it that could be a so much? I get you. Because it's a water. I never seen that water. You know that I'm in the I don't need grammar. The people somebody says, oh, it's a pretty area. So I have to buy it. Okay, that's a good buy. I don't know if you're someone else could be come up. I don't know. Because of the government, and I tell about the government. I said, you put it baby and woman is yeah, hello. What's the name? It's not maybe say. A true baby and woman who say on Pell. And now Abia was sick and as cabin what Pebiana. I was one who could have pushed your first train. Two was so on my. Let's go to Capejapo.
I am in charge. Yeah, come on. Let me look. Now, when you were saying, I'm going to idea. Well, being a director, I'm in a kind of what a man and the quality. I'm in the field and nobody is doing a number of things in India. They can't think of money. They tell. They are what I mean. Maybe that's what I need to guide you. And to idiot. That's it. I'm going to say that things here are what I mean. And I'm doing what I couldn't tell me. I'm not going to tell them. It's got time. And then my name. The people to be able to tell a family what them where they are family where they are. If you are not going to do my uncle, I'm in time. Yeah, no, what can I said, what can you say? Coming down as I'm a system as I have never learned because I'm a guardian. You don't tell me to get a idea. But I didn't enter a class. Fine. I'm going to say, I'm going to get a brand new field. I'm going to get a walk for arms. I'll have a head down. I am a man. There's no by. Mr. One of the show, the black family and class is going to get. I mean, we say, bring a bed, you need to bring a bed. Do you know what I said? So 1.5. How was it to talk? I mean, I've come over. That's what we are trying to cap up. Now, 1 million, the pattern for 10 rabbit. I'm proud of the power for you again in that. But I am and that's Okay, ma yama mwakwaba famra kuma 87.9 FM na fe onia TV akuma mu nsam dwumadi braso awie mako many abadwafo ya tena se ayede ebre wo hnefa na wo ma yama wakwaba ene eye adwoada osana bosume no yewram twedi amponya nkropo adawroma ene eye osana bosume ne de toso emiensa ane kakra onyame ediyen eko enunti baby a wobia no ma wo akwaba kese pa na nekua koko ewa ha sanso ena evangelist Samuel Mensa sikapa ewa ha Pastor Julius na bachim ni nyina aye krado edi amejeso ene Marcos producer eye Ishmael Howard ena Beluchi ediyen eko Facebook akuma 87.9 FM yen Facebook page Akoma 87.9 FM wadawroma bomodia se ube follow ye wa like page no waja comment no ewo ho na wa share follow like comment and share no in Facebook Akoma 87.9 FM follow ye like comment na share my YouTube Akoma 87.9 FM Kumase subscribe na emia notification bell no so so you get notified now I share ama for so to me enye bi na wonom ahwe no awie na Nikki Pizza Fan Club GHUK wombe chidom na yebekọ dwabe no Binska Information Center eno ewo dwabe no odo ye fe obiemu ho anointed fashion bodia yedua ase wono so ebiemu nana safedu Information Center ewo Asante Mampo wafadwumade yi live ewo Information Center no so ewo Asante Mampo sanso ene yekọ Anwaga Junction so total filling station wo make us enfidie no won mabiem oso labadi oso eyetase draba na debia no na ode ato Akoma 87.9 FM na Akoma mu nsam dwumadi no drivers passengers efrusie na chese edemo live edi ameje so awie ene Marcos edi no Marcos dwumadi no Akoma Akoma mu nsam ewa Akoma 87.9 FM na awie mamenka bibi entro so never destroy a pot that once gave you water even if it's not so beneficial to you, at least respect the days it gave you water. Na the me patron say ehina ama wunsuo anom pen no ensay no ensay ehina ama wunsuo anom pen se ene ehu ehia wo a kai emre bia na ema wunsuo no ensay ehina ama wunsuo anom pen se ene ehu ehia wo a kai emre bia na saa ehina no ema wunsuo no medas ye nipa so de bia obi bebu obi wo bebu anu a but the bedroom baby no onipa kroni ni saa moa no a wode bua ne bie mu no onfa ne nyehwe
feel say ni oni pakro ye ma no de atwam ene yi e bibia asa ti ne ho hia no ti onfa no nye hwe mesro kai medase na yɛbɛkɔ na yakodi nkɔmɔ ene yɛde DNA results ɛna ɛde ɛbrɛw DNA results ɛna yɛde ɛbrɛw doctor ɔkɔyɛ DNA ni bi ɔbaabi sese deɛ hot cake you doctor yɛ hot cake ɛmɛɛmɛ yi si yɛfrɛ no ani si yɛfrɛ no yɛfrɛ no ani si yɛfrɛ no ɛy ɛnya zagutu ɛnu nti no doctor ba na yɛde results no ɛbɛbrɛw nanso so ebia na ɛnɛ ne de di nkane a ohwɛ yɛ fiti prɛko pɛ na yɛde results ne ba ɛbɛyɛ wɔ sɛ na de asɛm ne yɛde ho results yɛde ɛma yɛn nti sɛbɛyɛ na wobɛte dwumadie no aseɛ nti wadaroma ma yɛnsan ɛmmɔ asɛm no ɛso kakra na afei hunu asɛm no ɛne so ɛno nti sɛ yɛde DNA results ne ba na wɔn nso wate aseɛ na medi nkan akɔ ɔbaa ono ɛna ɛdi case no ɛdi nkan ba yɛ ansa na yɛto yɛn nsa afrɛ bɛrima no ama wɔn nso abɛka ne di a ɛwɔ mu nti yɛnkɔ baa ne hɔ biem maame mema wakɔ aba ya ɛna na wopɔ mu te sɛn nyame adom pakyɛw me hɔ wodin pakyɛw yɛfrɛ me Gloria Agyewa Gloria Agyewa afiri ne na baayɛ mepakyɛw me firi Ohyim na bae okay Gloria efiri Ohyim ɛna baayɛ nti Gloria bro ma yɛnkɔ asɛm bɛn na wode bɛdan yɛ ne a ɛnɛ yɛgyina so de ayɛ DNA mepakyɛw mete Ohyim na me ne Anthony Fosu ɛna ɛtenae na ɔsɛ ɔne me bɛtena mepakyɛw ne me tenae na nyinsɛn kɔbae pakyɛw ɛna mede kɔtoo n'anim te nyinsɛn ne mu no na ɔne me de ntɔkwa asɛm ne yɛ ti wamfii me wɔ me nyinsɛn no hwɛ mu ti edi mu a na mede kɔwoeɛ mepakyɛw mewoeɛ no ɛna mefrɛ no sɛ yɛyi me nti ɔmmɛtua me hospital bills no mepakyɛw mefrɛ no na ɔka kyerɛ me wɔ phone ne so sɛ ɛnyɛ ɔne me na ɛwoeɛ nti menkɔpɛ bɛrima a me ne woeɛ mepakyɛw nti ɛhɔ no deɛ mankasa biem na me maame ɛfrɛ no me maame frɛ no no nso no ɔsaa ka kyerɛ no wɔ phone ne so sɛ ɛnyɛ ɔne me na ɛwoeɛ yɛnkɔpɛ bɛrima ɔne me woeɛ ti yankasa na maame etu anamɔ nkɔpɛ bosia na ɔde bɛyi me free hospital ɔbɛɛ fie mepakyɛw yɛbɛduru fie no ɛna me maame mutu anamɔ kɔ ɔma na so tee sɛ ɛka ɛda wo nti no ɔmmɛtua na ɔmoma ne bra aso tee ne bra ne ka kyerɛ sɛ ɔmbɛbɛ fie onum sɛ sɛ deɛ ayɛ biribi awie na ɔma bɛyɛ deɛ ɔwɔ bia mepakyɛw akora no nya 1 year last week wukuada no but ɔma amma fie no nti mpakyɛ no nam de bɛdan ma wɔ ha ɔsɛ nyɛ ne ba ne akora no ɛdeɛ nti ɛna bɛrima a wɔne wo atena na ɔne wada pɛn ɛbɛbie na no aka kyerɛ sɛ akwadaa a ne nyɛ ne ba anaa nyinsɛn no na nyɛ ne dea mepakyɛw me ahyɛseɛ ne deɛ me na memfaa obiaa me ba me woo no me ne obiaa nae wanya 2 years ansa na ɔde bɛhuu me no nti mepakyɛw saa me ba no me woo no na me menstruate ɔnante ansa na me menstruate nti menstruation ni mu hɔ no ɔno ne de frɛ me ɛsɛ menhyia no wɔ site ɛna ɔne me kɔdae nti mu hɔ no bosome akyi ɛna me mehuu sɛ mafɛ afuro nti na me ho yɛ mbasabasa wɔ fie nti na mentumi mpie abɔnten nti 2 months ɛna me ho kɛntene me na metumi kɔɔ ne nkyɛn de kɔtoo n'anim sɛ sei na aba ɛna ɔka kyerɛ me na wontumi nkɔ ne hɔ me foforɔ no menyima na mayɛ mmerɛ mamfrɛ no ɛna afɔ no nso nyam mepakyɛw daabi mede kɔtoo n'anim no ɔno no ka kyerɛ me sɛ nyinsɛn no gye sɛ meyi na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛwo seesei ɔmpaa wɔ mepakyɛw ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ aduro de aba na yɛ abatoɔ anim no meme ka kyerɛ no sɛ aduro no mede yie ma nti hɔ no ɔde yɛ ato ɔne ma yɛ aka mekɔ obia no ne mekɔ mepakyɛw meba panyini no a menyim no ama yɛna ma mede woo no nti mekae ne ɔno no still na deɛ ɔka na ɔka ɔsɛ menyi ntom but mewɔ hɔ a na wafrɛ me ɛma mebɛ ne nkyɛn wɔ ne fie mekɔ sɛ ɔne me da nti mampakyɛw sɛ ɔno no ɔsɛ yɛnyɛ ne ba ne hɔ no na memente aseɛ ka me ba nka wɔntumi so nsaa ne me nna
but now friend me ma me kwa na nche one me da free that onyim ni nyina ga chan enso bi wo kra na sika kra o mem bi ahyase foforo ne wo mem sika me de kwato na nim se me call hospital no ene oyi 100 cedi ma me de call first day no e free ho no na me sa friend ne se me time asam de be call hospital na no ma me 200 cedis e de call e enti mu ho no o ma me sika 300 cedis ene de call hospital no wa ma me bi me ana me share de aka ne de wo ye ena am de kwato nipa bi anim wo hwimo na ono ne kind of timi sende 500 cedi ne de be kan ti mu on de me nya ni sika bi na awo e ka me am de kwa wo ye okay na ba me bi sa wo se abrantia na woni ne tu saa na mo woni ne try ndase asana nyi sai ne ba me ba cho ohu me ne de anche o ka tem so pem na de ya chen no me na me ka me me imagine say me ni obi ante na biem me ba na me wo no saa na the same to papa ne e ka say nya ne ba but ye call ne so there be second one ya odi mu mi ono so papa ka sa akra ne nya na de ba chan e de na wo nko mu hu wo ho no ewu ya ya se akra ni wo se nya ono anti me ma me ne me bra panyin call ne so wo na adwumem enti ho na ye de kwato na adwumem panyin anim na afi de na ne yem hyehye no but me bra ni ha ti ye de kwato na anim ho ne de ono de wo hwe me nyinsan ni mama me wo e ma me sika call hospital de wo e me wuye so na week bi o se ndi akra ne sika ba ti se ono de problem bi ani ho bi na nka ono ne pese odwane ti otu firi ohwim ho na me nya nwo e kra na odwane firi ohwim ho no ti me kra me nim ba bi aje se o se but week bi ya de o de akra ne sika blem but wa hu ne ba na da o hu ne da me ne kasa wo hu no but some me mienu na o de ba ohwim ho me nim ba bi o se but o se ndi akra ne sika kasa o se sika na me hi ana se o me hwa akra na sa question no otuma am ofo na se ono kra no wo da koma mu no woni ni di nkomo utu se wanyi ntumi sa akra ne ba na emom no hwa no wo hwe ne bi keka na ase dan ma ono asa se ono no me ba so de kwesi obi so but o de kwesi obi so na nipa no e ka kire me se ni se di nipa na ka je se nka ma me ko ni fie o de kwesi obi so se de yan se o pes o pe oba one ne betana enti nyinsen ne ko ba me ni hia ye ne 3 times na mi ho dane ye ti ye ko ni fie enumre na ye ko to no na o ko adwuma oba enumre ti enumre na me ma me ko ye de ko to na ani mo no o ji tu mu wo ho no mo no bet no wo dwane me ho na me nte ase enti e che na papa ne ma me sa ko ye o mo ko ne so bie no ohun se o mwani abere na afi de wo ye na dwun se obetu di ye call no ne fie ra no ye call bi ne fie ra ne se wo firi wo wa metu ne fie wunti be ba chan na no so won hwe me but ye call ye de call to na adwuma mpanyin anim na o frɛ no kasa na se e ono na e ba me nchen be ka tem so pam si se nyinsen na ba de ya onye na se de okay sisi akra na nya sen acho over 3 years oba na be ma oba okay what you need wa meto ma yanko fa good morning emra sisia ye ba beto aso ye the resource atudwa from Good Morning Herbal Center said the way mo ye nia na edin papa ma ya hwefo na yetiefo no edro we kra mpodie etoda ye betena ha nka de ye betumi aka ne se immune booster a boost immune system na ayewo moja ntini ni no mpani madwuma na nka ya sore ko na de ba ko a ama eya ne yenya bebre ye ka fa ho ne ne one because of say edro no ye moja ntini ni no mpamu aduro ni ntino aya na doctor fo a eton nduro doctor somo clinic ewo eba shops ahodo ni na akura no enura omota enom no efise omahun se ena ye kura ye die ye aya na ye kese ye kura sa good morning na no ohye na no ode nso kyan ye die ntini eno ana ya na omutwa omo esanum ti ya na ye de abasobode no e de amada original Dr. 3 days nti edro ni na de TV no so no baby a wo hwe bia no bacho obetumi apeke numbers na egu TV no so no na woni yan edi kasi boma ni say obi o we edu anadwo oba paase enna ho ye de edi ma no oba pere wa anadwo ni na ontumi nda kwapem sa ade abachi number 2 obi o wo say me so de anadwo ne meda ba ade abachi me hu namba ya me yasa enti yen me fra wo say tintina atwan se bra clinic ebia baby a wono kra no drasto obi ben enro na wo ba ma ya de ahwe wa yele sabia wono
eno ne ya package ni kama ene ye di egu bottle ni mu a wo hwe binom nti instead of say we for car efin kan ehia nya wa ha na ehia wa ha no eno ne yesi wo de drugstore na wo echiri wo no oba pa koho na kope eduro na efa ne say good morning heba me echiri bi nanom na oba pa ma me nkyira wo de ntia o say eduro wo kope bi na wonom number 1 eduro ni ye moja entini eni nompe mu adwuma me say eduro ni ye dai eye moja entini eni nompe mu adwuma enti number 2 ya hwa de enimpadua na ye de nam no abafa de aboyen eye wo moja number 2 eye wo ntini no number 3 eye nompe na ewo nipadua ni mu no saa nneema miensa nyina ba ko pekra to chima wewu na wonam enti ya dan ya se obi asho to moja obehia moja obi enkase mu ato nti wakadem obi ntini mu ayemre nti wanye stroke enti se wonya eduro we bia ekoye adwuma de amasa nneema miensa ni na enti ye matena nkanjo se koto eduro we na fonum we ana to we na fa ninsuo we num we yakani na bom ene ya na ba ko pe na egu bottle ni mu no obi bebi se ne mwaka bom media ne bo de hwe eduro we nonom ne bo ene ne pe ina ye pe very good nanom enye din upe biato so enye din se obenye biato unya bito wie nso a ne bo nso so enye din enti pre na kope good morning heba mesha na pi neto number 3 yehwa de bi ha oba bitumi frɛn eye complain ma yen say bosumi besuna se wo bebu ni sa 3 days to the men's time no ebi ho na odidi 3 days na ondidi ye na nisu bebiri ni saa na se boy se nya se eduro we a ebedi echa nke ni mi so ba san mu nse bo eduro a ebi mutumi bra sa ebi mutumi bra pa enti ye eduro we di ba ya no eno na akoma ende enkrofo se minsebuo ma ya se ye mi yo eni Daniel ni national camp whatever ni na etu atwa no dia ne dia da so ha no ayo obi a ebia na wate eduro yinka na onfanya asap obi so ande ne dia da so ha no eye obi ebia onyante yenka kura enti enne ya wate yenka me ba cho drugstore na wo echire wo no pre na kope good morning heba me shere bi na no me nne ya afa ma me mere fie ne ma hwa nkrofo a omudi adanse ewo ye eduro we hu pa ba ko yo ba pa koko okay yeah on say doctor bia betumi aka cho say o we eduro no doubt but good morning heba me cha no eya ya matena ha medwa ye num ye meka de eduro ni ye na emom ye beka ya nkrofo no meduro na ya ma wo mo ene ye beta na ya ka if you said obi say me konum ya no na nka yare we na me de kwakwasa but me num we na asa kwasa yare foforo we ba pa ya me chiro akwasa yare foforo we nti ya na ya ate ne app na ya betena ha na ye di dance a chira foforo enti sanka betena si ye duro ne ye moje ntini no pe moje na nka asore ko but obi konum bi o se ni koko a na hano a wono so efri no so no na ye di aka won ya betena na ye ka nti ebia won so wo hwa me koko pa winim se oba pa obi o wa odwale wi a ne ho betuma ye ne hia ne ho ba hwa ne hene na ne ho keka no ohu ade koro e wo mu a obakwa kototo nku bi ointment bi asrasa se ebia na eno na ye ha me sa na asrasa afi na akoma no honam ani yare foforo obetumi di asre ne nimu a afi ne nimu akoye na nso obi na odenam tie ne ye pa eduro ba ko ebetumi akele emoje ne fi ni pedue ni mu edi ama wo e good morning heba mesha adenti na meka sa wote sa wo ya wo hene na wo ya wa adwene se ebia ye hunemani de de ebia koko ena e house ano obapa koko tumi manipa de seni weni abo asade ya to abo e de egu eni so woni so tumi ya very good woni so tumi ya kusugu woni so tumi ya asa tumbi me pa cho e koko na e house ano tie obi o wa na o wa dia ye funu ni mu ya no wa nhwe ni ye ya o de bakwa akwahye osa dan ma me ba akokra do so okope eye specialist aden a de ni so ye kohwe mu ma sa koko na e ha ne sa onya good morning ni bi num ya no me ma me da mu asa okra do friend ne ma me ma me da mu ase mo aduro na ama mani enka me koye ne dem ye ntie obi so wa ona odidi wi a tse ni yem gon ni yem ya ne ya odwen se eye osa na afi ode kwa kwahye osa na okwakwo no mo se dura na afemi ka se ni yem kura ye betu kuro foforo e de ama no ubekom papa na eye koko na e house ano koko na tumi ma obi kokobo o gya ne na ya na epie nti se ni yem ka no se oso ko gya ne na pa na ni yem ahye no because me ba be kwai
me yam ebe me kokwabu baby pie me pa cho edre to be twist akoko na se ama koko for bo nsem edema Dr. 3 days original Dr. 3 days good morning herbal mixture. Okay. Nti ne ya woni me enya enhyemudie ne ya woni me enya encounter bia today happens to be your first time I wo hwe onua na wuti akoma me pa cho we dey why lucky papa a good morning herbal mission bi nentu koko na se oba pa woni mi se koko tumi ma obi ekuntun ne mu na otene ne mu abra wo bre no nti won hwe obe won ba fra na oluman so na onye oluman obetwe de ne be hwe oni mu na afi obeka se e ka fra bi so oluman na ya brantie pa because of say ne mu na akon ni tafe oluman na wo de fra no eni de ne ahombrase mu a good morning herbal mission bi na ema wo no entene kama na fanante oba pa koko nti obi o wa na ne kokko yi se de mi di kan no one na yere kura kwahia janan ba akoso a na ofare se eba ne se ne yemya no kuru na okogya na osuro ekoba ne se opie na okogya ne nan wiempu na opopod ne nsei ekọ ne to akọpa pape na ne yemu ahye no because ehoya ne ya hyehye no maame ade betumi etu ase dia mo no enye me kotin ko ahye ho me kofa eduro bi asresre ho esa se eyi mogya ni mu ekọkọ kele James ni firi mogya ni mu emma mo ho to eye good morning herbal mixture and the TV no and to make us empremprenya sa wo penchire mu ebro mimi die so a numbers na eye mienu dia mede ma kane eye 0246 no 0246 59 59 41 41 17 0246 0246 59 59 41 41 17 but your numbers we offer na dia medical boss we de koko for no nko na mede ma mo entino we ene first day bia me makwan se uye obi a koko how ana wo ma mi bi koko ha no wo papa bi koko ha no mesrew Christmas you can say weekend way and top on command weekend way be to good morning herbal mixture for command no beja o how na me yare no me pa cho say oye koko bi a koko ha number is 0246 59 41 17 0246 59 41 17 it's nya ton eduro dia ma koko for no na emema bi nso efren ye di adanse na ebi se o msa adan o msa ye kono meduro no amamman a ebegina yesisimu ama ye kwanya amnoye ewo empaso ma ye yere nom hya ase se omobo ye kutia edidi atam no ede ye duane nkyɛnse nko ne ni tini kala nko no edi sie ya de no enne ni na atwa adan o msa ye kono meduro no eyiyi amamman ni na firi yensisimu ta amenne ye kompaso a yanso ye yere nom tumi gege ho kama ebo ye ose ewo ampaso enti se wo so wo hwa me na wutie mi kese ebia wo ye driver ni wo kwotene sie ni mu no onan ubesi fo magisa na dwi no ndu ewo saa kwan ni so ntina ama endei sisie no aloke enti se ba ne se oba kompaso pa banya adwuma ye wo mpaso no me pa cho how se ko ba ne sa eduro papa na wo se wunya na etumi tinitini sisie ni mu na wotumi ye wodwuma eye good morning herbal mixture oba pa woni mi se obi be kwa afuom okoye adwuma kakra bi be fie na wo se mabre so betumi akobie ma ebeteke ne be 3 days ansa na wotumi akobie me pa cho se wunya good morning herbal mixture no ma sade ni na ebejai na obetumi akọ efom se de yakọ no uye adwuma kakra bi ana wabre ukotodwe usisi ujonku wa uti pain power ni pedwe na ekura no bia nkasa ne nkasa ehie oboni se joint no uti pain wo ba cho de ebe boa eye good morning herbal mixture eno ni edura esesa wonom na edu akagina mu nti de medi sikura no obi bi sasa ende na ehemfa ene menye bi ato me pa cho ukọ ko ubekumase a mo hwe me wokumase ma mo ha mo ho me pa cho ukọ eye promise herbal ewo edu oyefafo abros na benye bi ho sanso na misty herbal ewo mbronkwalenak ewo ashtown Freddy Mens ewo ashtown hona mi kese ya drugstore bi e ben wonsu bia ne mpo se woni kuroma drugstore bi e ben wo bia no bowuro ho a wo benye bi ato PFA ewo tafo kwan no so bra waduru eye new road usi ho pe PFA wo bisini fasoko na kopa bito o wankranso amba choko kenshi draglen kenshi draglen hono tineteto ho obenye biato sanso na hello herbal ho repash herbal ho obenye biato ukota kradia mensa ho ananimidie herbal ho miami krom Cape Coast
boachi ansa ɛwɔ hɔ bɛyɛ bi ato wɔ nim kakra bi a Central Mosque na anim hɔ na Pina Heba enso ɛwɔ hɔ bɛyɛ bi ato takɔfoɔ ɛnkɔ ebibiduro fie owas wokɔ hɔ a ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ sɛ wowɔ ahyama ya main station Ekus Pharmacy wokɔ hɔ a wobɛyɛ bi ato na bibia ayɛ kama enti me nsɔre so no me bɔ number bi a wo penkyire mu bi a ɛboro me nkɔmɔ nso a woni me bedi ɛyɛ 0553 21 35 87 0553 21 35 87 wo frɛ number si mu bi a yɛbɛgye wo so ne yɛne wadi nkɔmɔ a ɛboro de amekan. Okay, ma yensan ma mo akwa ba famra akoma 87.9 FM on your TV akoma mu nsɛm dwumadi no ɛno a na wo hwɛ na wo tie no na ye ne Gloria J1 na edi nkɔmɔ ɛna wɔde Anthony Fosu ɛbae ma me ni nkan ma Anthony akwaba Anthony mu akwaba ya na papa da wo mpom te sɛn awurade adom na mpatwɔ nso nyame adom enwe ye papa pa na ɛna no ukɔye no onamfofo no bi no uhu wɔ mo. Oh yes. Womu ana womu ka bibi ekyere wo no titi ba ko bi no. Ande bebre. Ba ko no anu o ka che so no ne nadanfo namu a nadanfo no e ka say ono frɛ me koduru ye no ono no frɛ me yam say I don't know say nadanfo ne hwɛ ye na because hwɛ say de eyi ni si call ye no onim say do onim ne ho de onim to ono no frɛ me no yes wo bebe fie nti me ye madwen say o ye ade no bebe fie about in my mind because time no na me here no when feel me and disable ya Akoma for other Roma omo boa me ama me enya confirmation no wo be fie abeye dey nti wa ma friend me say wo be fie no wa ma na che say ono no ye me fa ne say de na wadanfo ba ko ni susu say no se ne dia no ono na frɛ wo no ono ne ya adamfo no ne frɛ me wo adamfo no ne frɛ wo no okay ne frɛ na wo be den na me ka kyerɛ me ho sɛ na frɛ wa frɛ me kura sa kɔ wi kura no ye kura me ho mfaso de bi a wo so e ma me ne mi no ko that time no ananka menya mfaso afrɛ mu no wa mfi mi da bi de na Akoma for da Roma e menya confirmation eno na me de asem bi na abne mbeka DNA so de DNA no lie DNA intwantro na benda bia meka me se ya na de ye manigye ewo doctor yi DNA ye ne no aye adwuma right from enhira na me we enhira no ya ye adwuma from wa me sign dia ba be pie ha na me ya na de ye manika na ye manigye ewo ne DNA ho osese me ye DNA na se ya kana se Gloria I feel so one tiasie o ka se kululu bi abem obetumi afa yachi na emom hwe se ba bi a wokoye DNA no authentic omo so che se omo bi adamu kama unko fa nkwanchen kotuetue sika emi enkoda na no so de yenso ye nice ye pa na ye besi wa ma ka ye bebo wo no station bebo wo no wankasa uto ho kra ntimi ntua doctor was say eba na we feel so won tiase akọ baby a ye ji hodie na koye ukoye na se bo ebra fe ekokot because ji ehudi so tiase ti edi ne de yenye kululu wom ese a ese b iti ma bi mbisa wo say wujidi ni bisa obiem because ye ndi ne ba enye dia ye mpem yenye inquisitive nti emisa doctor na we ba ye no eye hwan na bi ye nyina na ye ya na ye pese ye behu ne ha enimu nyina ehu no pepepe nti ye nkobi sem nkohunu de ye ne dia na de anya ne dia ye pese ye nyina ye hu no wa ha sei nti me bisa obiem Gloria mate ate sam so de ture bi ya na no kure wujidi sa kure ya woti hoyi Anthony dia Eba chan. Gloria bibisa obiem wujidi sa ya Anthony dia Eba chan. wujidi sa ya Anthony dia Eba chan. nti doctor ekenkan na enya Anthony dia ade na memfanya o studio ade na memfanya o studio ka che wo de wa ka kire me na duru ho na me de ye wa
wankasa ɛdeɛ ya unia wonka deɛ ɛne na kyɛ sɛ wokɔ wotirimu ntini wo ɛno asɛ deɛ ma akɔ hwɛ sɛ ba no nyame deɛ simi so tɔrɔ me yɛnsa na hunu sɛ ampa wogye wo ho di nti ɛba no na wontumi nka deɛ na gye sɛ wankasa no wonyi wo ho ni yɛsɛ wogye wo ho di abɔdin Gloria wogye wo ho di abɔdin Bacho ma me jimi ho di. nti ɛba na ɛnyɛ wo deɛ wobɛma me sɛ Gloria ɛberɛ a Anthony say wo pɛ na wonim sɛ wɔwɔ yere Me bacho da bi. Era sem de bacho wanka. Gloria oboa Man bacho wanka. Eda obeka chem so opɛ me de wanka. Mimi bisa no. Ansa kra na me dim hu muaye man na de che. Ate ase ama. obisa wa mpa Anthony Me bisa no so obi ani. obisa wo sɛ Me wɔwɔ so yere pa wo sɛ ne de. pɛ no obisa sɛ wɔwɔ yere Ohwim ho de. Me Afe bacho. no. Me se wa na obisa o mo ye se wo Obisa yere na bet me na se me wo ni. yere. Mimi bisa ka so wo yere. wo sɛ obisa wo sɛ wɔwɔ Man yere bacho kasa no otwa toro. Echire na me kra me bra. ɔbaa na wokɔ se ne pɛ wɔno wɔwɔ ma mmienu o ɛnyɛ so wɔni ba koraa Nipa me de to na nim na fe no ma mi hu se wa wo. sɛ ɔwɔ yere Mekra na wɔ sɛ menim. kyenkyena mɛkɔ so a ne wabɛhwɛ mpra Ma me bacho. Eh. Me wale ye. Ɛhɛ, Me wale me ye. ɛhɛ. Sɛ mafa n'akyi a mentwa ntorɔ nkyerɛ nipa no a makɔfa ne damfa me yere nsie that from day one menyɛ bi da Etu woka kyerɛ ne sɛ ɔwɔ yere meka kyerɛ no sɛ mewɔ yere ɛna ɔso Opem no na ka sɛ so ɔno wo yere. ɔka sɛ manka nkyɛn sɛ ɔyere kɔ ɔbɛtena ha nsɛm a waka agu me so no yɛ bebrebe nti wei deɛ sɛ Na Yes, wanka. Me na Nti danfo no na wan- ma mi hu yi se wa wo kra be 5. Me so na me ko ni fie ho ansa wanfa man ko ni fie an ayi no. Ahyase ye no. Wei deɛ menyi ne sɛ Anthony ka kyerɛ Wanka Gloria ma. sɛ ɔwɔ yere. Me Menyi ko ni fie ho anumre no madwuma na Anthony, me ye ni nti. E na me ko hu se obi Menyi, da ne menyi, dan mo ho. Me kwa na me hu nipa ne se wo ye oba na be ma. Enti akire yi na ofre mbie ma me ko na me ko hu se ye ne ba. Me hu no no wo ye be ma panyini kakra. But se wo ka so wo yere me nimu da. nti bere bɛn na wohunu yere Ohwim hɔ na ɔmoma me tee. saa Ɛna bɛn na anyam menyem wie yɛ koraa ɛkɔ anim no. ɛno nie saa Maa bɛn yɛ na nokorɛ. woyam Mebakyɛ na menyem. Maame bi pam adeɛ wɔ ohwim ɔno no me wo wie yɛ na ne wɔmfii me no. Ne wɔfrɛ me bisaa me sɛ wate sɛ yɛse me ne fosu na awo. Na ɛyɛ nokorɛ saa na mekyerɛ ne mu sɛ ɛyɛ ampa. Nti ɔno koraa na ɛyɛ no nwanwa na ɔse sɛdeɛ osi tie no. Wɔanhu kwan ɔfaa so ɔde bɛpɛɛ me ohuu sɛ ɔne me te. Enti maame ne na ka kyerɛ me sɛ na menim sɛ wayɛ ɔbaa ayeforo na me se menim. Ɛna ɔse wawale ɔbaa no ɔno koraa wokɔɔ bi. Sɛ ɔno ka so ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ yera mpaakyɛ ɔno ɔboa. Maame ne hɔ no me wo wie a me pie abɔnten ohum na ɔno ka kyerɛ me sɛ wayɛ ɔbaa ayeforo na ayeforo no wokɔɔ bi. But deɛ ɔyɛ ne ntwa yie nti sɛ te saa a ɔnhwɛ na wɔmɛtwa n'anim mɛhwɛ akora ho. Nti me paa deɛ sɛ obie na no ka ne straight sɛ ɔwɔ yere a ka menni n'akyi. Efi sɛ bɛrima na me ne wo wokɔ yɛ. dɛm nso ahunu ɔbaa ne ma Me dɛ mahu sɛ ɔbaa nneɛma sise ana ɔbaa nneɛma ni bet. ɔba no woboaboa Ɔno na yere me nneɛma baeɛ no sɛ a na- mpaase wahu ma me bacho me ne me ba panyin nko ala wɔ hɔ no nti me yere wo bɛba wife hɔ no nti hɔ bi a wɔnte hɔ bi ɔte baabi na ate baabi mpacho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛnya freedom oh Mede dabi nyinsa ni kɔ yɛ wie move no ne na ɛte ɔka sɛ ne yere ne yere. yɛ move ba a ɛyi na ɛdan no a atam na nneɛma nkɔ yɛ nti me bebe si me fie ɛna ɛdan no nso mu so nti na yɛ nkom na atam na yɛawo tɛlɛ ɛna na mba panyin no nti na yɛyɛ 6 na yɛ nkɔ dan no ɛna ɔno no kɔ besi ɔmo so wɔ fie wɔ other side bohyɛn na ɔno kɔ besi hɔ no ɛnsɛ memfa ntena ha no mfa mprepare nneɛma kakra nti nyɛ sɛ bia ɔyere te yɛ anyɛ ne ya oh ma ɛnɛ yɛbaa ha no last time I think sɛ ne 2 weeks na de kyɛn na mu sɛ ɔde video picture ɛsɛnde me whatsapp wanka hwɛ nti na mehu sɛ na mete aha no sɛdeɛ ɛsi TV so a no obi twaa yɛ sɛ na adamfo bi na ɔde sɛ de in fact na abɔ me nti ama mantumi amfrɛ no koraa musa no biribi akɔpem sɛ last week ɛna mede kɔtɔɔ me sɔfo bi anim sɛ this a situation sɛ ɔne me yere nkasa ma me ma mene ne nyina kɔ sɔfo no hɔ nom na ɔne no kasa nti ɛyɛ
o na chese na on take kra na onim me pacho de Gloria case na wonim me pacho de na den na ebobo ba no wankasa wa mo na mane mana onse enema mu odin ma me no oboa me efiri se nkura na ewo ne ho no ema se de osi ye nti no ema me nti pains no bebre enti me koka we so kyere no a ahwe odem ho ahi ma de sese wo ye boa me no ahwe kura na wanye ena na me dwene ho se me twen mrepem mrepa ne de ese wonu se wonu TV ni Akoma FM de nye mfitire ha ya yi radio ni TV station akwa achiri krasi etu na wife hene no say boshe krasi etu kuranya wonu ahwe na boshe enti before obaba na wasa wo bona mane ne wa wo chine tinase na wo chichire mu chire na think say enka niema befa kakra dan say we no ebebo ni pusa manu kure ne ade mame mangalo kwa na ade mame we your friends say pacho Selena pacho wonu no wa ma say 4 Emma 4 oba panyin say mba panyin wonu ne papa bi mene ne ba panyin oh 11 years na chese niema mu ye de na oboa neni nyina akra na oboa wo kra ne hwem oh yes kama oma wuhunu wa ho kire no mpacho na ade na ho kire wo na wo se kwa akofo oba afoforo wo baabi ya wono nso be maniska wa bra ho kire wa wusu nim se wo yere wono na support wo kakra man no de mint kire and the grow because what the adro na ye wana oh there be mint me fe adro nya wo yere wo hia won fa ma what the mami wo ha adwene mpacho there be kra entidie na wo hia no wo ba ho a wo sali entumi fa ma wa wo cheche na bra bosa mpacho ya mi amisu ene akobaza enti suban no bejai da be mejai da wo bua mejai da oh mejai Anthony Minyuni oh Jimmy D Jimmy D wose ho ono bro nyuni onyimi ni ho no na se monye ono na se monye masep ono enju apa na chew mpacho bin wo ba ha wo kra no me pacho oni so ba no nyumre e kasa Sally what's your friend Selena mpacho this is the first and I say wa friend chinti na wo ka bibi dia kulu no ana oh Debbie this is the first time be me bi bo na yira ba so Selena then we your be mo yes bi afache mami we dey you free with him na emom se ye ni akase ye wo ho ma wo ye bibia bi ma afre ye we dey anya asam wo dey wo Selisa wo hwe TV me number na egu TV so no bitimi afre mi ni yira ye wi anu afre me wo frɛ mi a say Anthony yire Selena woni mi o ma say mate ma save wo number ntu wo ye bibia no abomode afre be say program is be ne no ajiso okume me no imagine Anthony what the yen hwe say Selena pana wo yonko bi frɛ wo no ka kyerɛ wo say Anthony wo yere Selena me hu say woni be ma how would you feel oh ma the middle matine ma bebre ase me nyi ni say me bu ebefu unless ma confront no me say wo hunu wa hunu se wo akra wo hunu a like me ye nyina ye ni oh me aye no krepa wo yere no wo so aye no ho ade me pacho ama ye no exactly wo do no ti na akoye no oh yes sa enti Selena me fa se wo de ye nyi ni say Selena na ye ne wa ye yi a ka betu bi a che no ma won so they want to mean the ma ono so ye ni party self oh no credit ono so betu oh yes but ono they want to mean question me say Selena na ye ne wa ye yi a oh nka meet me the check no I meet me the check yeah wo be draw ne te say de wo draw no wa hunu say wo bi afa wo yere wanini mema mo twese kan na ye de ye mene ma ensi na enka wo betumi what wa ka be kai ka wo be ka de bia wo ne wo ka be kai ye fa no kren kasa oh ene de no mema ene de wo mu fa wo bi obi fo mo yere mebo a wo fa be ma yere no de asa aya de bom ade bom I asudie enti ade bom asudie Bible
Bible verse be Bible verse be mu na what say eyi marima so de just eyi marima so de say so o mo yire for wo machi a wo mo ntwese ka wo mo ntwitwio na emom no say marima mo ha adwene o obroni bra na me bompa say obroni nwie na doctor ba na me ka say me duadua mas ma ka che sele na say me number de go sele oba sele fa bibia ni afrebe frame na me free na ekwe me kopam me so akọ hata me so ya yam ogu na duane me so shese ya obroni Bible verse be na wo say me ma say eye me wanwa o kana me bisa Ishmael say bia Ishmael ni ma nko won kan kire say quotation be na kire say wo be ma de wo betumi atwempena wo yiri echi na ye de achew na emom quotation foforo nso wo ho no eno nso so e ma kwan so oba de ono no kofa echi de aye mfa na eno anu wo koka wo say wo bi tie wo say yi say yi what they say David kura ye bi say wo bi tie answer say ai na mai ba ku yo ware tazi ne mpenafo Solomon meka say Ozo aka eno na woni ti Bible verse ba ko won't be but the Solomon dey was wo ka wo refio won say ade ba ko nso ne say ya na wo mu nyine hu say yi awie ya no anko yi Solomon ni David mo no omo de example awie ya na anko yi sentra meka so omo kan ya omo kan si ya omo kan Porsche no a de ya omo de eno omo kan ya omo kan si so atase wa gini o ati obroni ye be ko power specialist ye ko di apomode mu amapa ebusuafo ye tie nkomo ya ye tie bia e di ye futuo ma ye hwin na ye hwese ya pomode hu nsabso no bia ye papa sanza pomode hu ya wo bere bia me ka kire wo se wa pomode hu ya e ba mike na mo se won ko na no so ha ya adwintim e ba ayo beda se wa pomode enko yi a e di ohia ba ede ohaw ba ede amane ba ede obre eba de makenka nyina ya de ba akopa e be so e so e na de sa problems we nyina ede bre odi enti ameka me sa ne say e na wo ya de a obi ya de ba akopa e ba no so enti no e na so mo atonto ne japade nyina wode ko ya de e so be komkura atonto nyina echi kura no ya de ni ntimi nko e enti mprempren se wanya ya sabia papa bia eye power specialist e ba hospital ni eni wudi apomode ni ayarsa ho komo anu wetie me ba twetwa na mo na bra ya hweye yade bi e ha wo yade bi e tete wo no eye power specialist e ba hospital ya kachi na ba ebebo papa mama fa ya number no emma na ye nso ye komodie no eso number no is 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 na your WhatsApp line no ebi apese utwa bibi na de send doctor kompo no aye wo akotwa scan bi opese wo ne doctor di nkomo WhatsApp number no so a eno so 0555 79 78 0555 79 78 phone number here no ebedi nkomo doctor kusidua ya ewa hase ya wode de aka etwas that's it bro na sɛdeɛ de bia ye ba ye bo atiefo ne ahwɛfo kokko sɛ mom ye hwe ye so yie mom ye didie ne ye ho hia yen efi sɛ de ekɔ edie ano wodene de ekɔ no de ano wodino esan sɛ nipa bebrebe we nyina kidney ho atokyema de a ano wodene ɛni nti na me kamfo ama wo sɛ wo hunu sɛ na sɛ wo sisi ni ta ye wo ya aya na atwe fo wachi aya na wachiri bramu no nyina atwe aya na wona ye ososorbo aya na bebe ya na nipa bebre adwe mo sese onena ya ne ya ni nyina ya siateka ebia na ntesa esanse so wani twa se kidney no ebia na nhie na gina mu eno ye kana hydronephritis ebia na ye cystic akraka bi na twa ho ebia na echese kidney no wo haw bebre enti
ebia kidney no ade a wono twa ho a ebetwe ebi sɛ woyɛ nipa ɛne nti mekamfo ama wo sɛ saa mmere woyɛ mu nyinaa twutwu woyɛ mu yɛ woyɛ aduane kora wontimi ni bi wokɔ dɛm a wontumi nna wosisi ne bu gyengyengyengyen a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wo man no ayɛ ntiantia na wokɔ ayaresabea na wokɔhwehwɛ bia na kidney no ɛna wɔhaw aba ho na sɛ wɔhaw nso aba ho deɛ a medeɛ mekamfo baabi baako pa ama hɔ a ne power specialist ɛba hospital ɛbɛtena afidie yi so yi yɛaka ho asɛm bebree na nnipa bebree nso atwa anammɔn na nyame anim mo a mokyerɛ amanfoɔ kwan ɛhɔ na mede me deɛ kɔɔyɛ ɛhɔ na mede me deɛ kɔɔyɛ na onyankopɔn ɔnhyira mo ɛsiane sɛ wei ɛnyɛ afɛdi agorɔ wei deɛ ɛnyɛ afɛdi agorɔ ɛyɛ wɔhaw a ɛbɛtumi de nipa akɔnseɛ do na sɛdeɛ wiase asi ayɛ yi a asɛ wei a yɛwɔ mu yi na sɛ susua mpaa sɛ wo nkwalaa wei no ma wohu baabi biara a wode wɔn agya yi obi wɔ hɔ koraa ɛnɛ dua sɛ ba a wabɛkuro mi wankɔ fie a asomala nkɔ nkwalaa no wɔn bɛwura fie na obiara ni hɔ na wɔn ni obiara nso ɛne nti a wɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho so yie sɛ liver no nso nsɛm ha o nsɛm ha ebi sɛ liver no tete yɛi mekyerɛ fatty liver wokɔ yɛ sesradeɛ wɔ liver ho a mesrɛ tie ne yie ɛmfa ni agorɔ ɛsiane sɛ ne duro yɛ ketewaa bi nanso sɛ woanhwɛ yie a ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɛno no na ɛnyɛ akosua dua yɛ asɛm a na ɛnyɛ doctor bi asɛm a na akɔyɛ wo ne wo nyankopɔn ntam asɛm ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɔtumi yɛ miracles na yɛnom deɛ yɛde aduro na onyame de ahyɛ yɛn nsa no ɛne yɛde bɛdi dwuma papa ama wo ho atɔ na nsɛ woyɛ funu na mu yɛ dudududududududu womfe ne womfe nyinaa twe wokɔ dɛm mu a wontimi nna biribi ɛwɔ mu sɛ wopɛ ba o nso deɛ ne na moyam kukurukuru deɛ wɔla yɛnyɛ ba wodi agorɔ a wobɛwo ba bɔne so wahu sɛ adeɛ na yɛyɛ furu no mu ma nti brɛboɔ ne te so wɔnya baabi ne watwa no ho so wate aseɛ nsɛm ha ɛne nti medeɛ mekamfo ama wo ayɛ na wo ho yɛ ɔhenehene nnipa bebree kuta afe fɔɔko ɔmo kuta brush ɛne yɛde dwi yɛ ho ɛda na baage mu o na ɔyɛ brɛbrɛbrɛ na ɔnya baabi a nipa ni a ɔde wura no akyi obi kora tumi fa sekan na ɛtwitwa no kyerɛ sɛ deɛ awideɛ no mu yɛ no ɛnkɔ yie brɛboɔ no de sɔnsɔn nneɛma bɔne biara so ɛti sɛ brɛboɔ no mu to kyema anaa brɛboɔ no fi ba mu anaa brɛboɔ no sradeɛ yɛ mu dɔntwɔn sɛ wo sɛ dabaa meka gɔta da hɔ a nsuo no tɔ a ɛtwi fam na kɔ ɛno na biribia bɛsi kwan ɛna sɛsɛ gɔta no atwoku ɛna bɔɔla ne nyinaa ka akyire ɛno bi na ɛrekɔ so wɔ nipa abrabɔ mu no nti mesrɛw fatty liver no ɛyɛ fi na woba yɛbɛma wɔ duro na wonom Awurade nam yɛn so wo na woyɛ kyinyifoɔ ɛno nti na ɛyɛ sɛ sɛbesɛbe wonom aduro no a wokɔ agyana so a na wahwɛ agyana anim na bɛhu sɛ anwa no gu mu tɛnkyɛm wodwo nso a bɛhu sɛ anwa no gu mu tɛnkyɛm nti sradeɛ biara bɛ nipadua anim no sɛsɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so cholesterol kɛseɛ nipadua anim saadeɛ aduane a yɛdie no nkɔ yie nti mesrɛw bɔ mmɔdene sɛ ɔhu sɛ tete hɔ no yɛdi anwa yɛdi kube nwa yɛdi adwongo ana yɛdi ngo ɛno na ne yɛni no o ɛsɛ deɛ ayɛ bebree wɔ dwa so na wanhwɛ yie a ɛnam so na fat yɛ abɛyɛ woyɛ funu mu ma akwadaa bi a mene ne ɔyɛ m'adwuma wɔ nkran wɔ Kumasi ne yɛfrɛ me sɛ n'ani nyinaa yɛ yellow gɔngɔngɔngɔngɔngɔ medie mmirika ɔbaata mesi na mate ahwe yɛkɔhwehwɛ mu a ɛnyɛ hepatitis virus biara kyɛ sɛ yɛnhuna de korɔ nso brɛboɔ no asɛe ɔkɔ cirrhosis akwadaa de bɛbiaa woma no aduane bia wɔ ni gye sɛ bayera yɛakye anwa no so a yɛde kye yɛ no nso ɛnkɔ yie seesei wɔn na gyina hɔ na sɛ ɛno na wokaeɛ sɛ sɛ wogye wo ho di a na wabɔ wo din asɛm a mekaeɛ no sɛ onyame ɛnhyira nka wo din ɛsiane sɛ sɛ yɛbɛ fidie sui ɛna sɛbesɛbe yɛbɛtoto ayampea yɛbɛdwa yɛnum yɛbɛtwa nkontompo awewesɛm sɛ yɛbɛtumi aboa wo berɛ a wo brɛboɔ ho ato kyema yɛbɛtumi aboa wo berɛ a wo kidney ho ato kyema a kanimguaseɛ ka yɛn nanso nhyira nka Otumfoɔ Nyankopɔn hwɛ yɛnom mu bi no nsɛm no yɛka ne yɛnim deɛ yɛgyina so a sɛbesɛbe yɛka wo yɛnim deɛ yɛgyina so a yɛka na akɔrɛ na ne ho atɔ na yɛ a wɔne nam hɔ yi so wahu anufoɔ mu yareɛ ɛmiri bi atwa mu adi bi anka ɛyɛ ayɛ me makosua dua yɛ wɔ kurom ha
enso onyame ada woroma onofo na etwe oye oye mu kekaw emu kaw de bakasa kaka pehim yesi bibi dem ade ene dem bonsam bayifo nanso wode ba ye de ye bem wodru bibia be ye kama kama na ezanza wutika mu ne bia opese osi fom ntigi number no na bomodi ne ti asese ye survival number ebetimi ama abrabo adi yi number ebetimi ama onofo omu haw be koro ama ho ato number ebetimi ama wo kidney adi yi de survival number digi number no na bogu da ho atwere gu da ho fa twoko abetwere fa bidia obetwere wo sa bogu fo so bibia kama fa number no to your number is 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 WhatsApp line is 0555 79 78 0555 79 78 78 Madam wase hwe se ye kanfo mu asem a age wo bia ye woda efi se eye ni biresem na meka no onipa da sani a wo kɔ wanim wo sa kɔ wachi wonu ma de krontia wachi ni twum chese wo kɔ wanim enko wo bo hu so emmo na kora ansa na no wo mposo aha ne ha kora wo ntumi nante nko na wo ye hu hwi so enye nyame anim nufo yare eya na muktimi ka wo bekase aboa bi bekase gogomi bi hyem na o ka wo se dwe ono ada na bibofu no wa yiri se pinti chese nsem ha nanso nhyiranko otumfo nyankopon se ye nufo nko na hawo na twon ama wo nsa ya wo ya upegya wo nsa na enyeye ama wo ya wo ya ama woni da so asa de kamfo amam we no enya afadi agro yenim bi ye de ani ehu na sebe ye nso ya famu bie nti ye ka ni yenim de ye ka ayahwefo ni etiefo aya na mutiri ye sansensem ni bi wo hono mo a se ya meka na se ya monti na nyame anim no fo yare de me kra me be wiase ma adwene yem se ya de bi di wiase ka no fo ya de ho enso nchiranko otumpo nyankopɔ se ono a wo kisha ejina no ka ebamu no obo ya de bia wo bo na duro obo ya de bia bo na duro na yen yesi yichiri enso aduro no ya na nye huhuhu enuane a yedie enuahahan ya yeti ye aduane die kontomire na wo ho no oyade kakraka bia duro eti misraw aya manwini se bia ye duro kakraka huhuhu bia waduane a wudi na hahan na bi ne yebetete ne yenso ye de asawo yare se kompo show minim say fatily ay wakana say fibroid na de we kra mo hwanti de wo ye wo bia to de bo ase akodusuku wa wie afa ni wanya ayefro do say wo na asere ye mo mai wa ye de nyaba we e abro enso nyame adomo ba ye de ebe ma woduro kokobo no pie mogya ta ho a desro tuanamo na fu ani kire mu power specialist eba hospital desro ye numbers ne ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 na ye kwei na ye di enro no so ho nkomo akyeretiefo ne ahwefo na dodo na wo manum bi no edi adanse papa edi ya SK mepacho obisi ne yefunu mututume sanfro me didi a me hunu amane me nidi ya me hunu amane me bo anu nyina hyehyeme eduane ono ye friend who galamse eduane to mu akesi otomu so atrobro ene ye who galamse ene ma me bro fo ba ko sade abeka ko no who galamse ti me pacho bomodia na bepe edua ya SK ni bi no mbubo bi na ba se duro bi wo baby ebeye wo adwuma masa problem ni nyina efiri wa akọ na enidie ni ahoto nso abefie na yewie so ane ama cough care herbal mixture no wani bi ya papa
Obia da no saa bre no na ewe wama ne hom ne so bebo wasa na ade ache wo bowa na obusu nyina hyehyew ohome tete se weni ase nyina efiri nsuo wo dwenso ohome srew eye cough care herbal mixture no eno ene bebo na yisa ewa yaya we nyina efiri ho na nso so wenya wa hoto na machel eye eduaya ointment no so ede aka mi ankasa metie mi yedanse ni na no me na buruburu nso a ma propro bi ye beji je me na nso a ne ntemu no enya asem ketua unim se ma ko beye 3 days ni a me sha ase tete bi ede hye ho no chese ayira ma asa magic me pacho eduaya ointment na ye adwuma pebi sra ensansan no pebi fa hye wo na nso a ne ntemu ho apropro ne bekọ ohona ma ye wo ja chese wodi bi sra ni nyina bekọ amani ji abefie papa enti bomode abowura hepa shop bi mu bowura ho a obenye bi atọ na wodi bebi a wona bi ni ho mpa ye de number ne betu dwansa na ya sori ofre ye ni adodo bi a ohia no nsa ebeka na mo power specialist e wo fe yase ye ne Jasbro filling station no edi nhwe ni mo enkrafo nso beko eye kwabenya ACP main road ne so na takrade fo nso akwa Anaje estate ye ne Anaje primary school no ebo fi pamenti je number no ofra ya ba ya sabia no dia na ansa na ade number ne betu dwa ne gidi no mema no wo sora wo ne menya fine wo se me ba afidie so amenka na ma papa bi ba ho o se me hyase no me fie mienu nie na mintimi kura nante mi sisi ana fe something no so de akire se anya se nya adwuma ye age ne ho enen na mo jiri so ama bibi bia gina ne naso ma me nyankopon won hyira wate sanse me fie won ne ho nye naso bia ni ho eti se na jiri kagira ma so bia ba ho a nya me kan se wonyame on hyira be ma bia ko pe jiri kagiri na fa bo ho adwuma sanse be sa wo yade ni wo wia apagya be ma kentinka o de na gina tenten ma ho so wo se wo bo adwuma yi next week e ba me ma me beto no nyom no si jiri kagiri ho be ma no ma so ide ye fa number ni chiga 0200 31 and 0244 54 44 22 Yame insha papa probronia ha Akoma 87.9 FM Monia TV Akoma mu Nsem dwumadi no ana wo hwe na wutie mpacho Dr. Ba entimoma Dr. Emetna se emame yenua ba no so womra na ono so emetna se emame na fe yentumi enko yenimpa wo bibia wo de fa fidie iso ama oyirati ana asambe na aka kire no eso ka bibi kire no na kuma chori de me fa konya we so ka kire me wife ni se misra no de CSC no amfa nchem na bi me hye ne boss e bi so ensi bi Akoma FM 87 me pacho Beluchi okay me pacho sa aka de o ka ye ne bi mante se me fa konya we so asre me wife apa na chaw se amfa nchem de si na ebi so ensi bi say the medical hye ne bon okay ebi ensi bi wa hye ne boss bi ensi bi pacho de si bi ensi bi Anthony bɔhyɛ obetumi adi so de ma me di so dada ye fa ye yire chi bɔhyɛ yi akɔhwɛ yire obetumi adi so de me di so dada wa di so pacho wa di so nti wo ye bi ma onyo ende mintimi nka ma me hey wo be ku ye o doctor akwa ba doctor na wumpo ye nyame adoma na de pressure pa na baby akoye bia na akoye ye yo doctor say de be ma no mu ye de no ai what doubt to say the doctor aka no so what doubt nko ade a na wa ye na wa adwene mu nyina ada wo hwa akra na wo hwe ne se wo ba ye hunu bi pen wo be hwe no a kire no obi abasa meba ni ye de na kwa akoma obi papa ebiasi me free ha call ye no ye nua ba so ye nyina wo hwe mamfulo mu hwe ye embusua ba ko nti ye hu yo o ni share me school o say eno mete wonka
na waya nka wo TV so otem nka wo TV so na waya ade pa ne bi ato me ma hwa akra almost 18 years me hu se ma me no so de na koma be ma foforo a stay na me da so hwe na be ma no so hwe no nti wo die ya wayɛ ne ntam hu se yɛ oba na wasoma dwo na me se de na me dwena se me mpese e beduru mire bi na be ba se akra ne nyɛ me ba ɛno nko ani ade a ne ɛha no nti ɛna yɛ ka kyerɛ wo a wowɔ abɔnten yɛsɛ wo de sɛ biribi kyerɛ w'adwene a doctor ɛwɔ doc sɛ yɛ branch na ɛwɔ yɛbie askwa ɛno ɛwɔ askwa opposite makion ha ya yɛbie ya ɛno so oh okay ɛhɔ a nti askwa doctor yɛbɛbie yɛdeɛ baako ɛwɔ ho nti adaworoma ɛkyerɛ w'adwene a wode ɛbra ane woba doc ɛbɛhwɛ ne yɛayɛ bibibia ɛde ama ɛna doc mo branch baako no nso Cindy's Junction sɛ ɛhɔ nso mo da so wɔ hɔ mo movie yɛ nti both branches nyinaa ɛɛra ne okay nti Daban Cindy's Junction hɔ a woyɛ wo nsa bonkum so sɛ wo wura mu a wo nsa bonkum na wo ba so a wo nsa nifa ɛwɔ supermarket bi ɔwɔ nkyɛn hɔ a nti wada roma wobɛtumi sɛ ma ba bɛhwehwɛ hɔ nyinaa obi ahume ma bɛhwehwɛ hɔ nyinaa kama okay doc ha Akoma FM 87.9 Kumasi. Yɛne yɛyɛ deɛ ne no doctor yɛne ya ne yɛyɛ ɛnyɛ ne ya ne yɛyɛ deɛ ne no bacho mo anam yɛne ya ne yɛyɛ deɛ ne no nti no wo nso ebi a baabi a wo bia no wo nso wo case a na wo nte ase a wo de pa yɛbɛhwɛ na yɛtu ho anamɔ ɛde ama wo kama ba maame ɛna wasam ne yɛbɛka no hwɛ wo de amɔmpa yala mpa yala na odi ejina hɔ ekekam ate o ma me tuwe ni nsuru nyina agugye mu obi ni yem wo se ye wim ni nsuru nyina agugye mu ni yem hye no o yem hye wo lo o yem hye wo o za ya gloria eye na belichi ni no glory di komo ni yem hye na edameso ya de an se mo nya belichi kasa no na se wan koso dwuma bi ba be di mo hodo mani abrio ate said ye wani mo asia ye ya wani akokeka okay wo dia bra Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 87.9 FM kuma se na be hwa baba we na no oba ya nanim akakra kai sesi ayira se yi abebi yi akohihye mu yi wo yam hyehyɛ mu a obi ne yam dimeso ai oyamo sisi there be doctor fama no ansa obowia na e de ama no wo de ma ye obowia ansa ye de ama no obowia na obi agende doc yes wo di asem be fi ha there be ya wo di ye hu wa na ye ma hye e be twati ane ya papa e ba na nya wo de a eno de wafa ho adi e ba na ye wo de a yɛmpɛ na ɛna maame ɛba na nyɛ ne deɛ a yɛmpɛ na afei na ɛba na nyɛ no kuro yɛmpɛ saa asɛm no tie ɛbɔ mo so na mbɛha yɛ adwene no ɛyɛ ne deɛ afan ɛnyɛ ne deɛ mɛha yɛ adwene wɔya na wasaa me akɔhwehwɛ baako no akyira kwan wote deɛ yɛka no doc songong tiano dog peja wuti an mama ye hu se dog ti ano we ya sili afi ni ya tie ya sili ano ti afi ni ya tie okay doctor ate ye biem okay okay nti akani bi Anthony Fosu na akrani ye baby abena because ni antru ni din doctor meba na papa woto wo ba ni din to ni din wo mo je din woto ni din pacho ai wo ma ni din ben Rich Love Fosu yo mame wo ba ni a friend saying oh me be sending or the God love ejewa
was so man rich love for soup. Also the God love me ba. What the God love me what me patch wo. God love je one wine na dem awo. Be ma ben. En so be ni. Me ba jo se ne wo fa wo pama de wo hwim. Me na me de pressure see ne so na mpese me kodenya. En wo de ono de nka onye na adwene kola. En se onye na adwene kola o de ba. Na din no de ton no mpache no me nso. Wo so ni pa na ye ne bibi one ne wo ho. Me hwehwe mu hu ne ese one ne na twem pa na nti na ma fa din na ma kola. Oh, what do one pregnant na man no? Sa ne se me de na to me am. On ne ka. Madam. What do one pregnant na man so fan to akola no? Madam for nam de ne to no. Madam for ba. Onye madam for na. Eh, one pena. One pregnant na wo dia man so fan to na. Eh, na to ni wuchu ba nya sa. On ne ka. Se me na me ka ono abebisa me ofie ono ne se ya se me ne nyem no ono atu anamo ti no obe se wo hu fine na ne se ya me ne no me ka kire na wa ye basa na me so me nim achi ne bra no ba ho ai na me ka cho se me boy no oni me ye free pa me timi kwata na madam fo no me pa che madam na wo ko ne ho wo ko ne ho akọ ka kire ne se obebisa me fie ansa o ka kire ne se wo ne me nyem na wo hu se menenu ne di agro nti woni menkasa na wo pesika akototo nkura niema ana no beka na mbufu ya se wa se wa me ne wo ade no obi na wo kobo na mane ansa na wa baji sika woni o ka che ai ade no wono no bebo wa mane na se se o baji sika ho agi se no no udi refi na woni mi sa na na woni se me na me ni mo ono na be fie me madam fo ade baba koto la baba koto no bi nti ohun sa me nyema me fu aba obetwa mkosra obi oduru na wase ni pese mi hu nipa na awanyi sen won na wo ka asa wu bi mu na asa anyi mu bi mu ena na me bo ni din ti hono na so aye basa me so na mi nim de ekoso nti ono na mi hu wan kana nkrofo na kama me te ma doctor yenkwa okay Akoma report 87.9 Kumasi last week yakwa yi ha ma adwene o yankwa dog Tisani adaya ye no ebeko maji omo permission Mr. Fosun oh do the Fosun na acho ko yen su konko ade ba o ta so wo cho ko akore akwanya ho bacho ai okay medical kan bro no na na chesu Anthony Fosu is excluded from being the biological father of baby Abana. Therefore, it is practically proven that Anthony Fosu is not the biological father of baby Abana. Thank you, Jesus. Hey, that the doctor. Hey, Mr. Monteka, I'm not inside. Doctor, repeat up every way. Fabano kwama beluchi mo ne raha say mame. Ekuya fabano kwama beluchi no raha mame. Fabano kwa. Doctor, repeat am. It is practically proven. Practically. It's not the biological father. Hey! Enya. You are assuming. Anthony Fosu is not what? Scientifically. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetic markers which have to be present for the biological father of the child with Yabena automatic DNA location. The science in the scientific. Hey! Mama, but me die and name menses which Adam last month no na me fair fruit. Gloria, it's your person. Why be a man what made them a person? Me only be sharing them you will be now way. Baby, aqua quadruno. Also, my sorry, in fact, and you may penance your Becca Sayanadia. Sayanadia Casabre Kemaniache. Remini, because our parents say no. A bunny say ya, a yana a hammer.
Ain't you know? Well, at this way, dear. Overton, I was saying, woman, you why be now and then I don't hear person because but before swear. Before no, then I'm in saying, or no new home and I'm in him. But when I made that, I am a man who's one in the shy. And put up by me, and I bear me one net in or no debate. Me, Patron, me, Gloria, my because and this Gloria just me by me won't or no, nothing. I'm a menstruate and the author to me, you know. Or 90 years and I'm immense. Gloria, I cry out or sell. And she ain't to me in Quaba say, you back as a hospital now, Quo, you know, and maybe your madano, near walking. But I cry on so crowd, yeah, you back as what you're done, no. But what sell? And she to me must say, you're done, no. Gloria, Cabema Crow, would you can cry? Because me na me knew the amene wo na make us o tu fi wo hwim ho no mo dwane ye wo dwane ye no wo no di say ansa na wo kosia me wo sa me baso kan bon o nante wie ya ansa na me menses ye ba me wo ye no me menstruate there be Gloria to was Gloria kakai wutim because ye dia there is something is missing ye ntwantro MMA labs. On who me or me share was our site or the me call no. Na me menstruation time. So on me the we and the next month na me hu se me ho adam. What the Gloria adwene ho kakra ma me. Na inter Gloria sorry not now. What the akua mo ni nkom. Sanye ekwa bia on pese e beka na ekwa na mo de mo ni nkom na Gloria. Wo papa so hwe wan hwe ye na se be ma bi enso apie ba ha no de ye na obedi. Se wa hwe ye na be ma bi nso eba se ye mia ye na ubedi nti glo bomode an ka no kre doc my interview yimre ba na che say yakọ location ni abobo numbers ni ade glo ka no kre MMA labs na enyi echi ye kura na ho ankwetero there be ba man ko Nsem ura washu oh okay was so person ura washu mti we de ye wi a papa hey condition wa house be mo dia mo high ni bi nka ho na say ehuro de me we ni high mente papa you have a perfect the capsules enya me so ehuro de me me say ma fompo ma fo na huhuro san so de me na nyankopon ka mema ho nyankopon ka mema ho abre bia wagu manimu ase yo wagu so de wagu nso no wagu animu ase nso no wate hwe wato no mo umfa san susu no normal atesem wo ho amfa no mema no mfa no kuro atesem no na no wate mate jo papa yenkwe amiakos yenyina se de ho asisi adwiri ho so ma ho nwiru ewiase ade ba ko esa wo hwe animu bibia si wo wiase ma no nyonwonwa amiakos abusua ya semadanko yankopon ka awafo ni okunu ne be ma bia ho bia oware bia yankopon ka ho abre de bia na yesusu de expose nkrofo pa hu hia because am kwa me because man bi eye for let me tell you mama akos me kwa me kwa me de se de me ma na ye na omu ye jam esem so me kwa me de be kwa me de nche wo fa che wo bi sa so de no na be ma na ebo ho ka school fees a watua mu twe na bo so mama akosu de mama nkasa na me nsore nko na ye kase ye ka ade betin ye abusua me free hack healthcare na odofo ba bia obi amene wahia na me ba cho adaroma ye ka hack healthcare ye nsa no na ene Ghana ye di aduro anase nnuro mienu abadwa so a ye di etu osase etimpacho abode bia wutie me se wutie radio se wutie wohwe TV me ba cho me mo ha hack healthcare se yan kan cho se osa ya de bia prawo se osa tra so che say 20 years say 15 years say 10 years and now 5 years osa emfa ho ne emra dudu adi odi padua nu hack healthcare for se yan kan cho se enro mienu adi abadwa so wohwe onua television a
enuro no mienu ne de agina honom no baako ye tenten na baako so ye tietia de tenten na ye hasa mesha tiedi ni ye pa hasa mesha ana tietia no eye hasa capsules me ba cho tie sa enuro mienu a ye ka ho asem yi yenum ni mienu bom mesi yenum ni mienu ebom enti mpacho abre bia benya osa bia no wo de eye drugstore over the counter bia ben wo ana pharmacy shop bia ben wo so to hasa mesha and hasa capsules and hasa capsules me ba cho be no mienu obom abre bia na de tie nie osa no ade na de ba bibusa kwasi de bia mesa yi ano mesa osa no bacteria ye from say H pylori tedi ni ye H pylori sa bacteria we ubetima fa fitie fi so anasa tie fidan mu ubetima fa fi adwaye sa bre ya wo nko a wo nsi fi anyeye anasa wankasa wadwaye untimi ensi nyeye ana wo ne nkofo na sa adwaye bomu wo ne nkofo na che toilet bomu no wo ye de ya sa ayade yi ubetima te empokwa so wasi fi awie ana wawo adwaye ana afa so wo sabi wajana bia semu a omupie omukomonten so enti H pylori de eyeda ya obetimi atibia ko nipadie nimu nanso asedan ka nyame se hasa mesha ene hasa capsules wa etu osase no adrowe aba anigi se ma won se Ghana for enom pa omo memene no no mo enom ka ho because aduro no ba ko ye ensuo ana ba ko so ye topaye enti se osaye wa wadro eye hasa mesha and hasa capsules but the capsules H pylori mo wana omo de osa ne ba no yenso ntia na wo ya funum na abrebi omutato mu dia na akwakoya asema nko me no baba bedi nkomo afa osa ho ntodafo fra number isisi ye ne yenkoye nim number no ye 0240 23 83 10 Eba cho friend number no ye sisi ama me 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 0203 822 855 Eba cho mo asomra ene e bon community awa esense na me ho adwiri me ene me se me ho adwiri me nanso de wanya osa ne de ene aduro we na obeko ade atia no ma ho atọwo me ba che mo asomra ha so obi nya osa ye enioma bebre bobo nka ese opani anase obenti anase asimasi wanya osa ebasa no aduro ayeso okoto eye hasa mesa and hasa capsules so onya osa de di kan ni unya heart palpitation ye ka heart palpitation wakoma no ebon tentem abrebia unya osa wakoma no bon tentem na tie ha sa woko hospital nesa doctor ni foni friw nesa man friw yi abedu baby no pressure nuro ni atwema wo pressure nuro ni atwe edema wo etimpa chaw bodro ey hasa mesha and hasa capsules abrebia afese onya osa uti we no etaye o ya bebre de bia bo so uti payo uti timi payo sa osa so timi ye osa unya osa so a wanum timi to aduane bia de bama bia odofo wuntim eni mese osa kum nipa unya osa wakuma we no etase so sa akoko ho no etase so sa abre nsuo kekawa nom no obo se no akoko ho hyehyɛ ene esa ne basa akwade a enkwankwa di si wani ma wonta anom ya de nkwan ma akwa wontimi nnom because wakoma ho be hyehyɛ ensuo kwa anom ye no wakoma ho hyehyɛ na enkwan osa etimi eya osa afa unya osa wontimi enna unya osa unya lack of sleep just a na friend say na no wontimi na ma ho nto unya osa wachiri kasa ha say etimi ya papa me ba cho wadro eye hasa mesa and hasa capsules me sisa no so say osa no obai betre ni padua ni mu a ba bia obefa ni padua bia oja kroto ho enti basa no a no aye mre unya osa say ya uye anemic umoja we odofo osa nya open na say wutie me na wiei na ba bia wo bia say wo hwe onua tv a me sra wada edron na wo tv no so no ye number no so regu tv no so no me pa cho fa na friend ne no emonkobo maka chiro say osa ye wa wonum timi to untimi ni di aduane bia de bema bia no wonum tu untimi ni di unya osa onan etimi yetitiriti onsa no timi yetitiriti abra bia odafo
Osa na ye kan sa na ya kan tira no we yarefo pa maka kire wiase se osa kum nipa na naso me sanso boss biem me ba chaw ye ba bedin komo ni yie pa fa number na fra ne ntwa so ne enko anim number no ye 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and now says 0203 0203 822 855 Beba chotie se unya osa he utimi fefe bebre de bia na afesa unya osa wotetente so bebre wotete ahoro bebre unya osa ya na ahomte wo digestion very poor ye kasa wo digestion very poor and say aduane a kwadi ni bed on hwiri mienu wadi ni bed on hwiri miensa ka wo hwa ni musa ka aduane no ka be digestion no obos aduane no sabi na okopu atu agu aba eba sa no a wontimi nya kese aduane no mo hode nu a ewo nuane no nyina no no akwa fiato agu eba sa na de bia na aso te osa yewa wanu sitimi briusa unya osa wanu sitimi chiniusa osa sitimi yosa odofo adura wonom na de atu osa na se eye hasa mesha and hasa capsules ene ani gisam ko a adanse eba na adanse so esori organ hanem no edi adanse sei hasa ejina brane ene ukọ asori dem ukọ adwom ukọ office ya enkrofo munya osa no eye hasa mesha and hasa capsules and edi wasam edema won ye odofo me ba chow yade we ahani papa na ye to aso na makaka osa de eba ni padua ni mu a eye wo ma wan kasa ebon ka se ene wonya osa no onfin kasa sei etimi ye oyasa onfin kasa etimi tutu sa maka cho se H pylori mu wa no ofa ni padua ni ba bia wo de eye pains wo de yew ana tu ni padua ni mu se wonya osa Odofotie se unya osa next one koto hasa mesa and hasa capsules anomo a ebedu ba bi no H pylori mo na make asem se wo mo de osa ne bre ni padua no wo se obetuatu nsu ni mu ubakọ toilet so da bia no ubetwa to awie no na moja ayim pata unya osa timi wra ne bebre utwa to bebre odofo osa yarefo nenso enne atia emu edese akasa bebo nyina nyame aye awie enne fountain pafria wo de eye draso bi e ben wo wontimi nkwapo enka duro no a faafo ni se ne twa ne se kre wo so to hasa mesa and hasa capsules hasa mesa and hasa capsules hasa mesa and hasa capsules no nom ni mienu bom abre bia obekọ draso bia no to nuro ni mienu bom uto nsuo no na atore to pan ne ka ho uto nsuo no na atore to pan ne ka ho wonom ne sa no a kama obekọ wanim je number ni sisi na frey na me ncho ba bi so abenya bia tu aton wo. Your number is 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855. Mami akos ma usa me bra na ye be me ba cho so wo kumase ene ne nkwado ha wo pay no bia to a furniture mo PFA pharmacy Awatafuni road PFA pharmacy Awatafuni road ubenya hasa mesa ene hasa capsules ato okoda ni helper okọ Kolenak okọ Fredimens okọ ababi amaboso nya benya biato afa okọ Osons chemist so a ubenya enro biato sanso na Costa pharmacy me ba cho ya opampa so ubenya enro biato ankran so wonu ani chemo Okansi drug lane baby ami boso okọ ubenya enro biato okọ Angel Herba okọ Tinatet okọ Repass okọ Halos me ba cho baby amaboso yi ubenya sa enro bi ato honom na wanom me ba cho de o man kasim won fa nani enchemu wo Jeff Herba okwa obenya yenuro bi ato nkokọ so adafo mo mani achemu Isaac drugstore me ba cho obenya yenuro bi ato onom na wakọ ani me ba cho de wanya osa a wakọ enkono edura wonom eye hasa mesha hasa capsules yempanimfo se adaroma enei se wokọ to yenuro no a frɛ number no what to do na wie so no frɛ number no wo de frɛ number na gu TV no so no frɛ sisi na ye nkyerɛ so obesisi anum na duro no wonim sɛ wonya osa enya aduane bia na betimi adi sɛ wonya osa so ntimi ni fruit bia ne saso nti ye mpanifo se wo to duro no a frɛ ye nkyerɛ so obesisi anum duro no eno ye number 1 ana second one so ye mo didi ho akwankyerɛ because wonya osa enya aduane bia na betimi adi enya fruit bia na bedi manimia kos me sɔre so no sɛ wonya osa
What do I want more? Hasa Mesa and Hasa capsules. I'm of course media see. That's a net, your best associate. Then that's some who was well dream me. Hey, our dear. It is over point and a family TV. I come with some Jimedian one. I wish that I would know what Daroma found or WhatsApp message Brandy and Kama 0245 301462 0245 301462. Doctor. Okay, Doc. Yeah. So we'll be paid in any BIA. I'm right on friend number B. All right, so MMA. Akoma FM 87.9. Accra, Bako behind Kolibu, like a Biokoshi Road, and Abako Ewo Fanko, House of Fund Road. Kumase, Sandy Kanka, I want you to buy Cindy Junction, and Asqua, Stadium Road, opposite Makion. So, with me about Sunya Eswa Medical, or Fiat to run about. Roma Impro, your opposite post office. Takra Day, your if you kuma. Oko Hospital Road na your home waiting after Tamale yene Aisha Hospital Jumaiwa Tamale your rep Akoma FM 87.9 Kumasi baby I will be an offer MMA labs be arrangement amount na yet a sample your phone number national number offer attend your 050 16 72 748 050 16 72 748. I hope I will send you WhatsApp 748 and 749. Okay. We'll send you a WhatsApp. You better take offer and number 749 and so you better take 749 750. Nina no numbers are offer me patcho doctor was studio into Monto Mabuase mmalabs.com.gh offer yana and so you be your website will be a lot of information mmalabs.com.gh social media platform they are on MMA Labs offer yana to be a open DNA DNA test bia and the lab test be answer up so you know as quite you try x-ray okay yes it is can endoscopy lab test imaging be up so you be an MMA Labs over the show come your number the chat 050 72 748 050 16 72 748. Inti Fred Doctor Sisia na eneno eni enkomo. Doc onyame onsha. Yeah, that's it. Mini aba. Na unpo mti say. Adomo na nso e. Nyame adom. De nyame ase. Yebeko ABA clinic eho ena yekwa akwaje ya yarisa efa eni ho yade bia yesa na eni ho de doctor yɛda ase maako nyankopɔn nhyira mo ne mo adwuma pa a mobɔde boa Ghana man ne Asante man na ɛnɛ awie de ABA Herbal Clinic asoɛ na yɛkɔ na ABA Herbal ɔsɔfo ata ɔsɔfo rasta ɔsɔfo 3 days sɛ ɔde nkyɛ akɛseɛ firi n'asoɛ ɛde ma na adɔfo papa bi mu a motie yɛn na ɔmo a mohwɛ yi wɔ Onua TV so nyinaa no nyankopɔn to ne bo ase ankasa no wɔnhyira mo na ɔma de mu yɛ nyinaa nyɛ kamakama sɛ yɛsi bosome foforo mu enti bosome foforo na yɛsi mu di a na yɛhyɛ mu nkran aka ato obi aso sɛ Awurade ma obi biara akɔ mahwehwɛ bia mbra mu de onya ayɛ anka na nka abɛma ma wɔ ne gya wie wo pɛyɛ no amen to that Awurade ma ne mbra mu ɛfama ABA Herbal ɔsɔfo ata ɔsɔfo rasta asoɛ na mede wo adri na awie na hyɛ no so sɛ wɔ Kumase kwada so Adwenase market n'akyi hɔ a na ABA Herbal yɛwɔ Kumase kwada so Asante mantem asɛm na me wo Kumase kwada so kwada so hɔ no mo no ɛhɔ omudwa n'akyi hɔ no ma ɛne wɔ Kumase kwada so hɔ no mo a omudwa n'akyi hɔ a ɛne ɛwɔ a yɛbɔ adwuma patro kɔdɔm ahenko ɛwɔ apieku bi coaster branda dwom ɛna wokɔ enkrane ne mpatam a ɔsɔfo ata ɔsɔfo rasta ɔwɔ sisi ya ɔyɛ adwuma ɛyɛ Accra Kasua Millennium adade last stop inside hɔ na ɔsɔfo ata ɔsɔfo rasta wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma yɛ number na egu screen so no radio no so na wutie nso a
Tami chukume bo na banama why enchokra na emum yenko eye yenkomo no so obi o hono ma osie menya glaucoma kra menya ya de so ade amame o esansa matete se glaucoma create me fry ani ema ne yeye nti wo ho ana so yema hyo kakra wo ho ana so yema hyo because wo chinchini wo de akwa ha ni nyina nso emu na ma otu ye nyina bie ne ho ma ewie pe ye de ma wo Akoma to yem ebia na enne ye da edikan a utie yen ana wo hwe yen eye ebie heba wate yen ka me pa wo chonka se me chinchina brewai impanyimfo se etientie ya yenya eche soa enu ti bo modene na bra ebie heba wapomudin ho adwuma na yeye enu ti etwa se yen make sure se ne wo hwehwe ne betimi abamudi ama nti se wakọ baabi na anye yi a enu nche se ebie heba wo ba enye yi yen nkofo bebra mo chinchini saa kofo bebra mu do mu ti apempem saa na nso na nso mo pro ma ya resade ama mo kra e de ama mo ni padua nti no no pese ya rede ne beto form because ya rede ne to form a oni na busua ne beye mobo do mu bedi kwa ho beye de ama wo mo on penisa nti ogusu a o chinchini ote yen ka na oba ya so ya se na ka twede amponya kopon se obo nse bedi na awotwe no o sere because de na o hwehwe no abam edi ama no enu nti mesra wo se eye glaucoma na ha wo paade a de efeni hintefraye na wate ne nka etimi fra wani obi nso okrampa akwa de wuni de bia ma mutie ye ne a obi ho ne ma onim kra se onya glaucoma ni bi nanso otie ye nkyerɛkyerɛ ne ne ye keka ne de ye na o se ene de mo ka minya sa sign ni bi wo mi nipaduam no oto anam aba ya so ye oba ne ya ma na duro ebedi na watwe no o se doctor sa sign ni nyina ne ma na ekoso ni nyina ne na ejai sankrofo no sei no da bia no no aye krado e dia ma ni nipadua ene wo obi nso wo hono ma ono de doctor aka kire ni pi se glaucoma no uwo bi nanso o sei mini adaje a me de kopra ya besa because me ye adwuma da bia me ka o se sasem nso de me nya akanda me se de wo ye no ene ya redo to forma na watwe ba na obi to akonya ne so ya redo to forma na watwe sa wutiwa we ye adwuma wo kɔbɛya wani abra wo office anasa wo dwoma wutie ye ne wani abra wo kwa no pa no asɔre no enne ya redo to form a obi store no na wotie a etwase ye po obi ma ne bɛhwɛ na wɔtwe because adwuma ra no wontimi ntum entu wo mmom ne ebeto punu mu ne agya wo fie ne ya pɛ wo bi amana ba betena ho maame ye adwuni bibia pesika ye bibia na ye adwuni apomudin so enti mesro don hwere ba ku mienu miensa bia oba benya no hospital ebie heba obi kro ham call ba wacha ebi 30 minutes 45 minutes ni ahwe no na okọ no wo dwene ho nsa wo gya odwuma ato ho na be den na saa de ni nyina wadidi na ya we ne do to form asem bi se o na wo betena fie be busumi nsia me ka se ye ma me bi oba ya so e se doctor matena dem for 6 months a me nya adwuma mani fry ne busumi nsia no ohun ne sa ade a wahwere ne nya asem ketwa obi so hon man ani na fira for 10 years 15 years 7 years 5 years sa time na bia nka ade pra ya bisa kanfo ankodu sam pempen so no enu ntine na metena sese ya me kasa with passion very emotional minim ne ya na ekoso wa ya so ye honomo minim nsama nkrofo bo mo kekama yete enu ntina da bia me ka kire se ye mpesa obekwa akoduru sa ekwan na no because ukodu honomo a wan hwe ya wuntimi nsa wachi emabiem na ya we ne de wato ho na de obeso mu krampo e de wora adwa ya na no ama wadie ne ho ba ya den di ama Ghana ha ne mu se anase wiase ya wosesi an mako ya re e ba de ye to ho no ma ti se obi na no ama wudi aya ni fra ya re eno de wo ye den obi na be no ama wadi wo ye den obi na do be kwa adwa ya kwa dware wo ye den nyema bebre wo ha wonya ya nka wo private ade a wa na nka wo ye no bo se wuntumi nya ti se obi na ye ma intimesro glaucoma ya de an ho ahometi ye bra ebie heba na ye hwe ne ye mo anafo ankodu sa level ne tisa osom ye hye pa so wo hono ma na hu se osom ye wu wani so ye kantan asententan de wani aboso wo hono ma hu obi a hu nipa ne tutu obi ho a wugina ne one wudi nkoma wuti nipa ne voice ne clear na emum nipa dua na nkasa de wu ni se sunsum shadow ene gina ho glaucoma no asa abosia pa agu wani ne so eye glaucoma no me pa wo hwe TV a number cramp bu TV ni so ho ye da wuni ye glaucoma no wapampa mutimi tutu ntimi mfa afi ntum ne wanu no glaucoma me pa cho wo ho no ma so ni so yokusu asa etwa aba wani no so obi timi posa na ni sa na apru nsuo eye glaucoma no so hu sa symptoms we nyina sign we nyina dead dia
pato wutie ye nkyerɛkyerɛ no ɛni tima ka kyerɛw na otu anamontam so aba ebi heba aba abegye wa yare safri hɔ na mfa wankwa nkoduru mi hu yanka ɛkwan na no hɔ ɛhɔ no na abɛka sɛ yee ababa wa bi bɛkasa yo efie ko bi mete ne nka o mi hu yanka mi kɔ yo saa tam ne de wato hɔ na obi na ebesuso mu na dakro kra nipa na enya ho ama ubunso obesu the whole day ɛno nti mesrew yɛtena sese ne yɛkasa yɛ nim de yɛka bɔn ho mɔde na bra ebi heba ewo kumase kwada so dwena ase market n'akyi wa kumase kwada so edwena ase market n'akyi wa ɛna ebutu a yɛyɛ adwuma dɔma ahinkro yɛwɔ apie ku bi cold store ebena da dwom n'akyi wa ne yɛwɔ mepaacho ukɔ akra kasoa millennium a me ne wo kasa osofo ata osofo rasta a da bia ka me ba sei na ɔne me na eba no ɔwɔ akra kasoa millennium a watena se anopa no nsia na ɔtena se ɔyɛ adwuma sanso na abekuma se kwada so dwena senso a doctor fo no wa ha no mu sei so mo yɛ adwuma paacho dɔma ahinkro apie ku bi cold store doctor fo no ho ɛno nti akra kasoa millennium de osofo ata osofo 3 days so ho a wo yɛ adwuma nti wo ben akra ɛne ne patam anu akɔ hɔ yɛ number no yɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 78 06 51 0531 78 06 51 ebiye heba ye numbers no no ene guskini simi pa ocho na nka first ne pa bu so benya Akoma ubonse ni pa ne wemfie wo ha ne akire abakwasam e ban ya maame no mkeka kire ye ne yetiti bie no eya na nsem no mka ne senka obehu nse obenya Akoma na wemfie wo ha ne akire adentia ono okwa afuo mu a oni nse dua we esi we mi bubi na me wi a mi minimum nsuo no kwa ye odwumadi ebedi mo mi nipadua mu so bebu biawe enenua no etwa ye ho nhye ye nim na depan enu nti bo ho mode na brase ye nim na depan de na wo se twedi amponyankopon a ode me no mienu ba atasefo asase so ode safo ni kita nipa baako eyo osofo ata onu kwa ne wotumi a obowra kwa ye breton ko penu branko hine no nutan de bafie usura adunum pa mi sura adunum pa mi sura adunum enu nti wo ba adure na ebia ma na ye powder form ebi nso ase de ma na kwhye ne dudu de be ma akosho wa de dudu na wo nom de aye ne powder form no so de be ma waduani abedi na no pay ne ne wiema ye nwiri kakra ebi di kokwa no pa obi di mu ni stu obi di nkwa obi a wo de wope nkwa aduani a wudi no de aduani bi be fra na wadi koko na wudi a de bi be fra na wadi sense mpanyimfo se ni bo a na ekotire wuntinu e wo se ma wadure be ye wutini mu adwuma na anye mo gya ni mu adwuma ebie ntini mu e de ama so no so pa a doctor fo ni mu de obeka se Akoma kwa de na eba ntini na da yetini mu ntini na yemfa ye ni hu ate sa doctor fa na machines ne betini ehu sa ntini no e da yetini me ni ye ni di nkita ho enu nti se pressure basa ntini na Nyankopon de tu wutini mu a ene ye ni di nkita ho a we ye de obenyu ha wo ni so enu nti na wo ba ye ma waduru a e betini aye mogya ni mu adwuma na ye wuntini ni mu adwuma wuti na nkasa na esisu no na ye mu adwuma eyi amaman na firi so e ba abontena ma ho ato obi a oba ye bi heba so ye bi abeka kire se me kɔ hɔ no na dura ye de maame no me beduru fia me ne fa madua ni di ye me hye dudu a me no ye no ene me firi manu no so ba ye no me yam hye me be yi amaman ni nyina ba abontene abesena kwa ma ho ato enu ti bra ye bi heba na ye hye ne yemu a esan so so fa aka do bowura kwa ye breto ma ne ma bebre ne koso enu buna no Nyankopon de ho adoma kyede ama no enu ti wo ba bra ne beji bi se de be ya beboa wo na so so onya bi de akofra waduane adi na yare na amfa wanto na akase mi hu yanka ebi heba ya se ho yenye operation ho me pa cho ye nshare hwani wa ho ye mfa adura mu ye ni so ho eni tu yo bi ete esi wani ni so ete na pie wani ni mu ana pie wani ni so wan kasa wo dwentwene ho edi tatia mo wo hu se menye ete ni bi ana ada na wadwentwena ye hu hye nyeye obi so ho na ma wante ye kante edi ka kwen ni no bonkum operation eni ni hyane so eye adwuma bom ni mienu na ye adwuma bom ba ko wo kan ncha na ba ko so wo aka ese nuafo no enu nti bra ebi heba ye di kan ko ye ba ko no operation obi ho tie ye nkyerɛkyerɛ ni so doctor mentina ho me nsan ba se kan ko kan ba ko no no ba ebi heba ba gi aduro ohun sanfo no omuni padua ho hia o mo ankasa obi so ho no ma bia wo de wante ye kante ya koka we di seka koka wani na wa ba wo so afa na wate ye nka ete na detect wani so mo no so wanye ete ni bi doctor bia kan to say ete pie wani no so na pie wani ni mu a bra ya so ye wona ye hye ne ye mu a ne ye ma waduro
said the bear betting the coffee or dear near the bay at 10 every 1 mile. Ebi have by a show ye no operation ho. Ye show I renew why as a person until ye genetic. Obi ho ni na busua ne ma ne yire wo hia no mu nyina as a person bi. Oba be hwa ne aboa nya de bo life na make a medical one na doctor prescribe the amount ho komo nam ne wudi. Ni nyina ba ma wadu e be hwe so be si person ato ho no mo. Enu ti Akoma na ye tede speciality enu na ye hwe. Esiesie ani ma ani ni si ni dada mu biem. Me pa chow we ya no sin chen diabetes ne hawa. Oba e be hwe ne aboa. HIV mu ano aba we ni pedwe we ho hwie nye ye bra ebie heba. Yabesha ni ama wadru a be fi we ni pedwe ni mako pa cha ye low pressure na high pressure ena etete woni nyina oba ye hwe eboa e ma atu etwa me pa cha o eye emema no mema nsam ni nkoyi a ni nyina oba yabesha abo oba nso ma asam ni nkoyi a yabesha ni abo e wo kuma se kwada so okay I jona se market ne chiwa ye adwuma fiti da dwa da kopem da memenda so no so oba said your hospital bi a ye ma won sa na aba ho nso a e be ye dia ma oba de o card 100 Ghana cedi pe and sign doctors na nurses na take you vitals na kwa ko doctor machine ho nso be screen o kama ye o kuma se kwada so adwuna se market ne chiwa na ye wo do ma hin kwewa pie kubi coaster e branda dwom me pa cho Accra Kaswa Millennium adadela stop inside wa osofo ata wo ho sesie ya oye adwuma osofo ata wo ha oye adwuma wo sesie a ti oni mo bi adirect na wo nko sesie je your number ne fa ya bra me bra so am sorry your number ne 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and I say 050 28 161 050 28 161 and I say 0531 78 06 51 0531 58 66 0531 58 no okay 0531 okay 0531 78 06 51 ebi ye have by number said ye adwuma no obetimi afa na wafra ye na ye di nkomo na be hye ahahandro tumi ewom na nsijidi na beboa ebi ye have agem se nyamensa ewom akramo so me da say aha Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumade no eno a na wo hwe na wo tie no Anthony me ma dibem me da say ade asem na wo kan o ma o de ma me fa akonya we so na me na Akoma FM Akoma mu Nsem abedwafo in fact moyi how be afri me so because me dadwene kese pa se da ben menye ska ye DNA na ya dia me dwene ho pa because sans nsem we nyina na e ma madwuma hwere me me bra adwuma o te ye o gi ne nyuma nyina afri me Nsem ma me ho a kyere me afi eni aboso me kakra a me so minim pefe se ba no nyame ba minim pefe bet oba ne se tetene ye kan se oba wanyim no nim ne kunu nti enu na do mutim de ne tirima dia Marcus medam ase onu ma bedwafo medam ase pa se ase bibia afri me so medam ase pa okay nti wo die ni o copy eni ni nyina ya de kro okay nti wo die eni what the beko akoto da chi asem nti we ye japade nti wo de beto da chi asem nti maame won so die ni ye ma copy won so fakoto se won ti ase na wo feel se chenchina achi ye ne ba na won ti ase a da wa wo ho beso abenye ska bia no wo so betumi aba mako nti senya ha baby fofra ye nimu se won so eye papa te se meme labs nenso yakọ na yakọhwe nenso yakọye biem ye de ye di enedi because ye nye kulunu ewo eno de eda ye chikura ye nye bida ye nye bi nso da ebe ye kululu anke ebe di amama because ye mpese sa akora we
ɔbɛyɛ fatherless tie bi anka ɛbɛyɛ kululu na kyerɛ sɛ doctor de ahyɛ me sɛ ne ɛyɛ aberanteɛ yi bia na kyerɛ sɛ case close ɛnyɛ ɔbaa ɛna yɛbɛyɛ biribi atia no nti sɛdeɛ ɛsi yɛ ano no nti maame wadaworo ma ɔbaa wɔnyim n'anim bi kuro bi a wonni sa no yɛwɔ yɛ deɛ sɛ mɛka sɛ ebi anyɛ wokɔ no mu nsa na bɛrima bi bɛfa awoɔ na ebi a wɔahunu ne ade because yɛn nyinaa no ɛyi yɛn nwanwa but sɛ deɛ asie no asɛm bɛyi ɛna wɔka asɛm bɛyi na wɔka menye yɛn nua bɛrima n'asɛm no ɔka yɛ no ebiem because abere na TV afiri ma menye wɔ asɛm na ɔka yɛ no biem na me sɛ yaba ɛde ana wɔka makosum damase dedi kan no me da akoma mu nsɛm abedwafoɔ me damase me pacho mo a frɛfrɛ no wɔ ba fie mo so TV ma me mo a frɛfrɛ no na fie no wɔ ba enti mo dia mo fa hyire ne paada ne si wɔn twɛn no me damase pa sɛ ase ade a na yɛ me dadwene kɛseɛ pa mama efrim so na me pɛkwan a mɛyɛ DNA ɛna jamadawolo ma ebeduru mu ha so muso mu ma me sɛ mo bɛyɛ ama me nya confirmation sɛ yɛ me ba anaasɛ ɛnyɛ me ba ampa akola ne nyɛ me ba me damase pa na o se ama wadwuma mama adwuma po me bra me dressman actor dressman me bra tonsa se bebre wa brochire anka me hwɛ ne dance so sisi ma no since then na otiye kola sisi me bre pa na ya no sa de makɔ police station ɛno so ɛno kora me wi a me ba so sa de makɔ ha ana de makɔ so na mususu nti ɛna me ho akyere me also sɔre na sei so ho de ma me damase pa ɛkyɛ ba ko a wokɔdi yɛ nti ɛno deɛ sɛnea manya no me anam de me ho bae okay nti wo kɔpe ne yɛde ama no wadawro ma fa kɔto hɔ daakye asɛm nti fa kɔto hɔ okay nti wobɛnya bia de akyi wo nua no mu aka ne fo ate mame ka kyerɛ wɔ no mu ka kyerɛ wɔ no mu nua no mu aka obusafo wo deɛ me fa akonya wei so na maka akyerɛ me nua mɛma nkanka me nua kodwo ani me nua kodwo mister mabodi mister monsusu monte so medi no ɛde asɛmba medi ahyɛ ne nam medi ahyɛ ne nam meboa ne deɛ yo but mama say di akɔba nie glo me ba cho fa ne bra ne yenya ne ho adwuma o glo fa ne bra ne yenya ne ho adwuma emfa nhyɛ won ko a wotiri mu sa na ma de mu tumi because ohu ayam hyehye no obi a sɛdeɛ na wakomasi bo gengenge na wo pere sɛ wo bɛhwɛ adeɛ na ne kwa doctor no nkwasam na yɛ mewawa because sɛ wonim wa sɛ wo gye ho di sɛ aden na wo ho pere wo aden na wakoma bo say pere ɛyɛ de papa mama sɛ wo ada wo kɔ afrɛ yɛn ba yɛn hu nipa korɔ ne ntu ne so anamo ɛma wo ba no ɛnyɛ fatherless ɛmfa nhyɛ wo tirim wo nko a yini pie gloria wunim glo wunim yo me bra ni sha nti yentimi nko yentimi kan sempi but wo de obetwen ye be ma wo de obetimi akọ asema edi asema ampacha odi me call dosu a case ne da hɔ no ndi eno so kwan be so ne be fa so eno kra de omo fra wo a na wo de DNA results no na wo de akɔkyerɛ wo no eno ye simple case we enya wo evidence ho a wo de akɔkyerɛ wo no enye asebia obi antimi enfra wo biem wo wo ne anti se kura wo se ko ha wo dobsu a Ejanka eyako yi de mese ne pa se de mese abre me ho pa sa ne dia o se ne dia se de mese abre me ho pa na ko pa ye betua ye no
Wama ya bre. Brand in case you be chia no papa. The front na to Atu ampa ho sa. And then Atu ampa ho still sa. have fun with this. Still have fun with this. Oh, but with this. Pastor Julius. Adeɛ no yɛ di na story bi ama ɛde afutuo ne adesua brɛ famra mo fa case no mo tete yɛ ka kyerɛ wɔn mo ntiase o na wo fa ba bia jojo no sa o de ba wa tiritite o ho atɔ wawu bra o tiri sɛ ne ho tɔ na Anthony hwɛ no ne ho antwo yɛ wɔ Kumasi Asukwa fa wo deɛ ne bra ɛna di hwɛ ni mu fa wo deɛ ne bra kɔsɛ na deɛ kɔre sɛ mo gye ne di afrɛ sa ye den yo de ko na ehu bia ye bia fa ne bra so ba no se be ma no fa bra na ye nya hu adwuma na mo be wo baba yɛn fa production lines am twitwa mo na ye wo similar case na say de bro sa akwa de fa bra sa nya de ne nko a wo hwɛ wo ba ne a ajapade ho asɛm a wo de fa bra ye tenete 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 ye wo Kumasi Asukwa ye ne Kumasi mo main entrance no na edin hwe ne mo aha wo de wasɛm ba ye nyi uska nanso ye be ye follow up na ye by ne adwentwe se ye be ko bechem mu a ye be ko bechem follow up enti ehine fa na wo case ne ba ye nye follow up fabra e be transfer ye be di akire near my resource Pastor Julius Marco that's Akoma 87.9 adesua wo adesua wo na the stories ne ba je ya na ade amani na so mensaka ebi look innocent ebeba na abonchen ebi nso look wild ebeba na nyene dia emu nsem doso ma bada futu am be say ensua I'm starting free Anthony so uza asa wa relieved we Anthony what me say asa ne ho tese ne ho tono say na what there na ya stick me say because so adwuma say yin na wo bire brand 9 o ma ho na very nka we be ka ho dinka kanu ano oh na eye pa say betum rante ne fo me on say maka no de bia say ade kukuru na ebo ma na hem ho tratra na ko v shape vin yo ani a v shape no ho nsem dos sa vinji me ka kire wo ma o mo ntiase ade no eye vin bia on say ka okusko vin very good very one nanso we dey nya very good sa V8 taste no na taste dey very good na mu ho amane no na good sa V8 bi asa dum petro ahun sem doso V8 ti me ka kire ma no so de be ko find age so de be ko fa yirachi ene mo ye ne tie ne ye say as of man for ne as of na get go ma ba no on kwa sorry o obebu due kun of ahun obe nti sani o ma no nya wawo de ene ma na bu je wawo de we nya spare na de opeso ne bia na awi na say wo be pagya na me no asense wie se na de se form na wo mu osoro a obi na uni asem but say wo yere ti fie mami na ebre wo ho na wo fa kire be hunu antia se gloria no de na oye ma wo se de na oye ma wo o se akokamu ana onenam police station oye ni ndomi kama oye ni ndomi kama eti amane awawo namu ayese ahyehyew kakra eye pa sa ahyehyew kakra because ye tumfo asem be ma nya brema you afutu obi no de be ma ye to form I just said ye akoso ya afutu anya sori ama bibie ni wa be ka better form na omu nya ba sori sana say na say me o ma dim ponchi na pe aponche basa oh no o be chidi amo this ya na seni pa da seni na ahoshe so no ni bi na ntwie no mesremo wiase we na enko ba bia anyane nyam ba bia enti ya munsu obi okra na beluchi to e ka say ono obetime di oba wa na wa o beluchi
1 hour. Woman catch 1 hour. No, so hey. Also, when you have a travel man who and to obey me after so hey, Massa. To pass it. About the I go no carry up one, and I go no carry, and they say, on Timmy and Anna Giant, on Timmy, I go no. Yana to no John Jay, on Timmy and Jay. Oh, but just a woman, who was Abraham, not got a good boy, who was Abraham. I bet then I'm wow. Oh, I never for a oh, media, Mema, young country almost say, a idea, a Wunsun son, a dawson. Oh, yes, idea. A Wunsun son, a dog. Antony says, I mean, you try to say, Akoma Nsem, Akoma FM, and then I beg you for. I swear. No one fan, no. No one fan. No, Dr. Kerry wanted to say, Jesus Christ. It is a new man in the video. Obefa dropping. And now get to Odrufia Copeska. When I'm a catcher, Odrufia Copeska. now, 2 almost 4 woman Terry. It's mamma de Messer, young country Brantian, Munyai, na M1. Ma, gay, the women who wait no Kunipa. Madam catcher, mamma. So when me and one come back on and gay with my Kunipa. I'm telling you. With my Kunipa. Now, on a Guasiana or the SR. But mamma, I didn't know where Hunsun sounds one. So, can Emmy Hunachiri, I'm on a burning papa. I bet one chain and Guasianti or this year. 7 young one about your mind. The uncle 4-year brother, why ye can no burning your papa and an entna. Na oye me fere me suro ene wan ka ma dache emphasize papa mbro ma me hear revival glory life assemblies of God obi a opeso be bompa e bia na wotwi omna no nsia e wo kotwitwi ni ase me bompa na ko mi edu se ya na enkola no ho ya memopo na ema no so mani mabuase ntinka wo benya Mesro Akoma FM 87.9. Lord Woodru ho say enye ne dia se de te bia nkene nyame adom Ai anka nyame adom ye ba yire na jiska awurade nyanko hye aseme na ye me ya no eno na ya na ye ma me sika ye okobo obo say ye operation na Patrico. enke obetua Kill him, tio. Yakwa. Mima afi de me jina ho a Kill him, tio. Yakro. Me dise me yakro me kwacha ka me pressure. Kill him, tio. Mo ya de ma ne ye me yama. Efisi ebi ni fi. Enti wo abusua na ahwe wo baako no papa no wadwane agya wo. First one anyhow. Second one anyhow. Third one also better say kre no okasa second one so no papa ne senya na dia ya na me ne no ka wan say bisa say na wo dia obi awia wo senya me dia oh mutumi ya dia ma ne ya me yama we mesi na and mesi me gina wo nyina mesi he akwa we woni o yere ele wa ntena na yere enti ya mfa ho say wo bo kire wo say wo ho nkire wo he ma ya ade ne e ka da ho enti wakonu kwa je na bi pa ba ne de akane de opuwa ne ka ne ma me akoni nyina ye baji ni nyina de ama no mesi akura tempe so a wan fa amre no ne niam a wan toto nyina nke baji hu sika nyina de ama no enti me de me wo ho nyina me twen se die ne beba na nka wo ba hu so we yo we ne ya na ama mani abre no ene hwe ba ko no so ne na mo wo ka de wo pe na ma ko ma no e she da check ya no mo hu se mbema we gie se de osi ne yere tie no se de osi ehwa ne yere no me de me ho ko hye no kra na wo ne me da obetumi ahwa me yiye enti bi wo kra jibi fo bi na anyum no enti wo se da no be chire bema bi a wawari a wotumi hwa wa check ne yere se de ne yere sitie ne osi hwa ne mana no de ne ho ahya no wa te ba akwa are enti o te ba akwa we ya no de ahya no e ya wo dia ade so wo ko ho ye nhuru ye ntimi usu ntumi nsa wo de amfirim di se nyame ya adom wo ba ha ya na nyame ya wadom na die ne ya ya ama oni ka preso nko de be ye die ni
Kienji abele ne duma say woni ka print say nya ha amama no ye from amumro ye from amumra na mutu na mo say na wo do ka print say ya nyame adom mpanimfo afadie ne ho ka se mu ba pe obeye die ne na ma na efia ye de adom nyame adom bra wo ba ye eye na wo sirisiri se wo hunu de wo ye na wo hiri ko bonkum na wo hiri ba nifa mesra mo ye from amumra me tu ma ne so fo me pamocho mo mfa ba na mo ntena ho na ebeboa mo asen se we bebadie na ni begu ani mo ase ye da ase ma evangelist mama in fact it will be so na emema nye careful say ade ahwe ahemfofom egu asofo ani ase egu apolisifoɔ anim ase egu sojafoɔ anim ase egu MP foɔ anim ase egu president anim ase egu any ade na ebo man ase no ehun nsɛm dɔɔso nti na onyame nyansani wɔde kɔ hyɛ saa program kyerɛ wa hwɛ fia wo fifi girl say pressure would see no so sabro won menses mu o se bramien ko site na bramien ko site bra no so ro ko jemu ma wow de aba enti ye be sramo ye ne aye wo yire no mu yi sramo o ayi ye so panyin o wo nwura mu bia na wo fi ye target na ya se on e bia na ta wo yira ya se se gari de na nwini so ma yire nyini de so se ne gari de no so afu a ma yire de so fu wow de wo be hu no ba bia e be ma ya attractive to you no ma wo yire nyane de sa ma no ani nka mama mi busa mo asem enti nka asem ibu bo abrantie yi a se nka mbo yire na je hospital sika no ade akwala no e ka ya bo nyina wontia ba ma na ntua o wontia wonhwe no wonha akwala won se ba se de oh dabi e ba se de so na me pese mu uru se ba bio na bu bo mema no a ya mo nka se yenko tua ka ye betua obi ansoma no no do obi so na bi o ye mienu ye di no anya obi ade eya wo da obi aka atra wo enti ne da ye no ede asusu so na da na yere ho ankom enti mi boka se na be yanka ade no da ne ba me so de a enka metua hospital ye die ne no ye ne etua ye tie ka sika na shim sao koto de ne bodwe ye ya kire bra me sra ko yire gane na ju sika bia watua ma kola bia ko ju sika eno ano no ye betua hey na wano ko ba wa metua wa metua yakofa course no 00322498035 0243114497 03224988035 0243114497 within the baby akasa I love you nim kasa fi say you also are the crew I love you you da si no oduma pa ba ma sejumani gana manyina Marcus say the evangelist ekano say na abani say no e wo say akaka na be ma ne boy no ba bi fie say mu ni say dia send the man be from hodi me man no so be from hodi because oba wa bobla boni we be ma ikwasika wa ma na say wo police station wa ko eni sa ka ni na ye ne ka okoya na so bai ntima ko mu bra bi how papa obi anka nchen so nko wo yire na wo kowura mu obi ansere no wodi ne ba bi akasa me kwa mini aba papa bi me kwa me ofa kwa ata papa mini aba masomo asante mampon ko fi ase no tan coach mini aba ma me ma no abedwafo nyira mo ne adwuma me de bi a me ka se wo da program yo ha me amane bi to a wo de be da mini aba obesiesia ma kama mini aba so bi ba ni nya ya pempen so ne epe no kura wo mu wajina ama no kura dedi na afuturo na de ma ye ni ama no bi ni se yesra ni se we de continue fani sense ana sa akola wa free of aba da no tin fancy na be ma kura wo ko no mani hu se be ma me ko no woni na ni se ba me kwa koma no na de koma te person a ene die na aba ene ni biaba itu yo ba na de ni se ko se be me bia no adru hu mienu ni ni be ma no so mame emo na ba so se wo ti we nyina wo ba ye ne be ye die ne ma no kweda die ye ni wan ti di kwa de ma no wo yire onim so wo yire ene o twafa ho no
Eti mi aba no any collection ye. Me da se mi aba papa bi. Let us say, Papa, good afternoon to you, Marcos. I strongly believed in God that you are doing great. I'm indeed much proud of you, especially the boldness and faithfulness in you. May God richly bless you always with divine protection, good health, long life, good luck, and everlasting joy. Both of my television and radio has been tuned at Onia TV and Akoma FM. As soon as I any of them, then I begin watching Onia TV and Akoma FM. There's none of single day that I will never watch and listen to Onia TV or Akoma FM. Was it was yeah, not just Akoma Sports and so at twice so now we're seeing so was a friend of Oscar Edu Asin Nyame Bebu. It was Central Region. Now no radio no. Okay, be multi no DT. Okay, Cape Coast Asin South constituency. Thank you. Nyame show. Ya tama so. I'm for back being cast. Ya kasa munchi 5 mine. We didn't baby akasa.